Opedi manyo manin sanshase. Manin sanshase. Yeah. Osidei. Nanka mi pebibi madami nyami asio. Nyaka nyina ye mayeyo. Ama mi nyanko ponse. Eye na dumara kwa na petibere me da bere mu. Mashishe potomanto ni nyina mu. Ama mi nyanko ponse. Eye na dumara kwa na petibere me da bere mu. Eye wa dumara kwa. Your grace. I'm Sani, I'm Ma this ready and say obet the ye wa hayase. Niame priya ni say obetia se sentia de chia. So where the any di. So we near the any di. So baby ko, so we ni baby ko no. Me say Nyankopon ma de chinwa. Eya mani nhuru se wani aso. Ebi no de akra o me ye ne se omo Journal of Thanksgiving. Obu ho no mo no ne dia o ye ne se wasori anopa yi. O mie na no onka hwe. O fat se diary bi ti se de ekura mi ya. Na ne nyamea ya ma no wa hya ase se o tworo. Ewurade me da wase. Se me koda ye se owufo. Wonam adom ni moburuhun so. Ama anopa yi wase nyane me. Ede me aba ate asefo asase so. Meni mabusua anopa yi obie ni ho ane yem ye ne ya ne tie ne ya ne hwene ebu. Obie ni ho no mo ya te bone de afa ne ho. Abusuafo wa akwantuom anopa yi ente bone bi. Obi ne de oye no no. Owo saa Journal of Thanksgiving. Enti ne dia ne sa ade ache yi bi Onyankopon ya ma no no wo tworo. O yes sanse ne twiro dua eka. Otumi tworo. Na won so se wo twiro dua enka ntumi ntworo a wano so wano Ene ese woni mu America kire wo enne ya July ne de to so edu. Aka nefua aduenu baako na ye di July bosumi we nso akogu. Na Onyankopon de yakura afi bosumi a etoso nwotwe. Na no ne yegusu a ye bisa se nye Nyankopon na beye weyi a hwan na wo beye onipa be hye wo bo 2-3-4 days na ho afono no so nim se nipa ho fono na ho afono no mo a modwetwe mpran kura yi oba ne besra wo be ma ne besra wo ana wo ko be ma ne ho no mo ukodi 1 2 3 4 5 days na wo say mo ahase enya issues sa ne tie nipa ho fono but yen ho funu Nyankopon da enti na ade eche a eya me hu se nwom ne ye to a me mfa meti nwofom wo se me momi nsam wo se me ntiatia mu se me nya den yo obi tumi kasa kwekura nya ama nwom yi nto ne nye de enso de high adwen sa ne tie ena no David nwom ne turu ntimi nto asa no kura no sa off beat ne yire se na nso kura de na wo ye nti nia wo ka no enya me nwanwa because enya wo na wudi kan ya waka bi David yire kan bi chance na nso de na wo ye de sem kura ni de ni de ade a ene wo hini mu a woti akonwa kase so wasa ma ho ntoma pa
asɛm a David ka kyerɛ ne sɛ sɛ wɔtena ase na wɔhwɛ ɔno sumina so kontomire baabi a na wɔteɛ na wɔte pono n'akyi ne wɔnka ho bi si yɛka nipa a ɔno David deɛ ne wɔnka ho na yɛka wɔn mu etimi bie store ma ne yɛyi a na o ka ho bi na wonka ho nanso ɛnɛ elder ofori hwɛde onyame ayɛ ogusu hyewa ne onyam ɔbɛkɔ so ahyewa ne onyam ma na boro wadwene ne wonte aseɛ so afei awurade de bɛti asi wo ma so obɛpagya wo ma yɛ ɔmo abrempɔn ne adehyeɛ elder ofori bɛsi onyankopɔn wɔne wo ma bɛdi ne yie san sɛ wɔwɔ akoma paa sanso na yɛda dɔnkɔ anɔpa yi onso ne wabusua me gidi yie sɛ mo abie mu a mutie yɛn mesi onyame amfrɛ yɛn si obegu anim ase ɔwɔ adwempa de fa yɛn ho ne nti de awurade aka no ɛbɛbɛ mu anɔpa yi yɛn de yɛn no ntom sɛ ne David yanka na no antom no yɛn kia no ntom yɛde aseda de bɛma yɛn bɔfoɔ yɛn gyefoɔ ɛne yɛ bambɔfoɔ no ɔno ne yɛde aseda de bɛma ne din kronkron medɔfo ma me nsan mu akɔ abanfa mmra dwumadie ne so maakye ɛfiri sabre kɔpem sa anɔpa nondu ɛbɛbɔ ɛnɛ ɛyɛ ukuada July ne dɛ ɛtɔ so du ɛyɛ ɛnɛ yatena si free sabre ekopem sa no pa nondu ebebo ene ebesori dwumadie no eso maachi ene ne din yedi mu aseda de kwa ma aboafo yewura odi ahenkan kwa me yeboa adwempa hene kofi mensa ka obike na Billy man ofremi obowoba ofori amanfo aropa yi aye nyankopon pe wasan de yabase yemetfo adwuma kese ne so Ninti yaba yebetfo waso no duba na yebesore o hwe obrana sima no aduenum mienu ena abo apa no pa no nsia ho yen sebre yebekọ na afi ewie mu bobre nsem enne ukua dayi yemfa ema ofitia no pa ya kokosi anwumre sɛ de yebesi akro osemi nka nkyerɛ sa no pa free sabre ya ene no nso no nwotwebre mu yin Apue mantem ya yahuduo bebre no ano awia no beyi ne tintem awia ne yi ne tintem na ene aginamu aboa kakra saa obemie nani a ne famu dia de akwakosi be no mienu no miensa ho na fe free no miensa no nan de konunum no nsia ho no o kire se nsu ne sinitiri ase ewo apue mantem meaye ahoduo ebi ebe petepete kakra Miaya ahuduo bi nso empete obom sa emunamuna ewie mu emunamuna saa saa ne be ya wo kire se ebegyinegyina mu ankakra saa na ahomache ade akyen ya wo da wo kyena no ensuo no apetepete kakra ewo miaye ahuduo bebre enti anopa yi de o kire se awia ne yi ne ti na agina mu aboa premtobre donko no mienu na fifiri hɔ kɔ ne wie mu ahyase sɛ sesa ensuo ne bi mu na kakra wɔ mmea yahoduo bi wɔ pue mantem ɛha ɛnomo ebegugu kakra enso wɔ mmea yahoduo bi adaroma mom yɛnhyɛ ne nso na anamon wɔ wɔsi yetu ɛde fa ho no yɛntumi entu amane boyi firi wɔn atena yɛkɛsie mu wɔ nkran no ɔde aba yɛnso so yɛtia so ɛde amawo maache ɛne dwumadie ne din station ne din de ahenkan aduokron miensa akiripɔ miensa kan yɛ ho efiri sabre yi ekopim se nondu ebebo mamuache Ghana adisie obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM seminimpa senyami beshira mi seyanka mensu senaminimpa senyami bepeja mi seyanka membu mi huwa bonfia ade ni petu mianye nyama huwa de timianye why am I now promiso? I mean, I don't come to promise him. What be a shirap on the way? Maybe send me and come. Everybody, let's go. Send me pass, send me Beshira, say I'm coming. I'm coming. Send me pass, send me Beshira, say I'm coming. Then boom, I'm going to be. I need to me, Yama.
Maybe I saw you ko Nyankopon asem no so straight up. Fa o Bible no, o chiro dua no, ene wo book anase paper no, na fe yenkom. Yegusu a yeka Onyankopon asem a ena no na one nasuafo enam obisa wom ewo Matthew enwoma no emu. Yesu Kristo wabra na one asuafo no nam no ono mo nante ya ene no mawura ha no mapie no mawura ha no mapie enti wo mo anante mu no ano eduru baabi ene o se daabi enkrofo e ma mimi so o masem kakra mene mo anante mfie bebre nie mo na momonten so ya mo te se enkrofo se me ye hwan ebi se ye te se wo mo kasa wo ye Elijah ye te se o mo se o ye John the Baptist Yohane Suboni no ye te se o mo kasa wo ye Yeremia odifo no ye te se ebi mo kura kasa o se de o ye na dwuma no de o ye odifo o ye osofo se de o ye na dwuma no ana so okay mo ya ade na mo nso so what do you say I am mo nso mo se me ye hwan Yesu question obi say o mo no eno ne kofa ye nkomo ne ba ya ya gba awura mu a ya di bebre enra ye hu se Jonathan nane papa botae ne se odi ne konwa wie ne wo firi so a onipa a oba bedi na de in fact se wo call Israel man ni mu a ana se Jerusalem ho no mo sa abre no a Bible me ati ase se na nipa nyina nim na ye pefe obroni se eye so glaring se Saul wie na dwuma onipa a obetoa so eye Jonathan wo mo nhihye emu no sa pepepe na etie na Bible say na Jonathan so ni David anante na wone no anante mfie bebreni a wahunu ni sunu ne ban na eduru baabi a ne papa wo mo nkomodie mu David din pie mu no ogina mu ka kire ne papa se David oyokukudurofo David wa breye ho pen David nyon no anka wo ma wa bra Philistine njejentwie no sode ye begina Onyankopon pasua so twa da pa to ayampia no sa brantie yi ene wo sore ye ekotwitwa gi nyame ma sa brantie no wonye bone oni awu ene nti se ohene wafa ne ho adwembone a na wasesa wadwen we ya dance a Jonathan odiye edifa ne yonko David eho oye ne yonko anopa yi wo ma no adanse ben na wodidi fo won ho nsem ben na woka wo so wo mo ye henfo wo mo ye sabia kwasampafo a emoa bi ba fie ho a enwose ye boa wom ananse wo mo ye nkrofo a awurade anuonyam ni tumi eda wom sunti akwanya ba onsu betumi apiri bia ma wom ana Jonathan de wodi ne ho adanse ka se sabrantie woni moni woni ewu na nyo no mpa wabra Philistine Goliath odane ne ho omimfo ne nani nso ade be keka nsem tie Nyankopon no. It was this David that you have intended to murder who stood up. He stood in the gap for God and his people, and he defeated the Philistine on our behalf. And if for nothing, I remember, reflect on those things. And this walk can we on somebody. I know what I saw more stripping. I know what I saw you are doing pain. I know what I saw you will be pain. Acts chapter 9 verse 26. Ede kono ena ye kinkan de aka ho. Asomafo ngoma Acts chapter 9 verse 26.
ɛde kokosi 27 ɛhɔ nso so yɛnhwɛ deɛ kɔɔ so asomafoɔ nwoma eti enkron enyimu aduonu ensia no nso so asɛm ɛkɔɔ so hɔ no sɛ ɔse na oduru Yerusalem no ɔpɛ sɛ ɔde ne ho kɔbɔ asuafoɔ no ho nanso na wɔn nyinaa suro no ɛfiri sɛ wɔn anye ani sɛ ɔyɛ osuani na Barnabas faa no ne no kɔɔ asomafoɔ no nkyɛn na ɔdaa no adi kyerɛɛ wɔn sɛdeɛ ohunu Awurade ɔkwan mu ne sɛdeɛ ɔkasa kyerɛɛ no ne sɛdeɛ ɔde akukuduro kaa Yesu ho asɛm wɔ Damascus wan asɛm ne yɛ kan obi de yedi ne ho adanse papa saa no sɛ muhudi mu nkɔmɔ na sɛ wadamfo ne din bepiem o maame din bepiem o papa din bepiem wo mma ne din bepiem o nananom din bepiem me ankasa nso a meti ha me din bepiem a ɛyɛ asɛm bɛ na aka ne fa me ho tie ha Bible sɛ wabra Paul ɔne Nyankopɔn di mpu ni mpu ɛwɔ Damascus kwan ni mu a bɔfoɔ ne yi ne ho adi kyerɛ no oduru Yerusalem no wɔyɛ sɛ da bi sesi ya no mea ne yɛfrɛ me Saul no yɛfrɛ me Paul ɛno nti me kɔ akɔhwehwɛ me nuanom na me de me ntoma kɔbɔ mu diem me bedwa yi mu na me nso me tontosi dia me betena ba bia ntosifoɔ tena oduru hɔ no mu ntosifoɔ nyina di asɛm bɛ na aba na ɛhɔ ɛna Bible sɛ Barnabas nso pieye opie no sɛ da bi mu nwane ma mo nkɔ enwane nkɔ saa brantie yi a wɔbɛka mo ho no wɔno nso yɛ nyame ne ba saa baba wa we yi ɔno nso aba dwuma ni mu no mo ne ntina yie mo nsere nkyerɛ no sanso yɛ nyame ba ababa wa yi a mo nua ba no akɔfa na ba fie hɔ aware no sɛ ne yere no eninani na ɔno nso yɛ nyame ba ɔkyena onso bɛkɔ obi fie sɛ ɔyere nti ninani nkane ho nsɛmbɔne sense Onyankopɔn ayi akyerɛ me ne ɛkɔɔ so ɛwɔ Damascus kwam wabra wo hyia wo bɔfoɔ odatana ɔbɔfo kronkron a ɔdane ɔpɔnkɔ na Onyankopɔn agua ma te so na ɔda ne ho adi ɛde kyerɛ Paul ɛma ne hunu Onyankopɔn tumi ne kɛseyɛ no onyame wayi akyerɛ me saa brantie yi me di ne ho adanse pa sɛ ɔyɛ papa nti momfa ne nka mo ho ɛno ne adanse a Barnabas ediye ɛde fa Paul ɛho ɛhɔ ɛna ɔmo bɛhunu sɛ okay sɛ Barnabas yɛaka deɛ a ɛne ampa krachi bɔne ɛni ne tirim abusua enkrofo bi de wo kanea bra bɔde kaakaawo ɛnɛ wasesa ɔmo nyanya akwanya mɛnwo na ɔmo hunu sɛ wasesa ɛne nti kronim obi ba so ɔbɛboa nkrofo a yɛkeka na wudin ba mu a so we krachi we munyini mfirim munyino misi munyini mfirim ne ebisa sɛ aden ɛne ne obi chapter no bra bɛhwɛ ɔka nsɛm no we obi betumi aka nsɛm na sɛ de ɔno ne da ɔkɛtɛ so onimu kura kyɛn wankasa wo ho Bible say Barnabas sɔdeyɛ na ɔka nsɛmpa ɛde fa Paul ho anɔpa yi o se onipa no a o keka ne ho nsɛm no ɔyɛ hwan unwia na ne wa adwuma mu no so ɔyɛ hwan migusu a mibisa o ukunu no a wo da na chi no o so ɔyɛ hwan oyire no a wo da na nimu no o so ɔyɛ hwan yegusu a yebisi ya ho saa question no o so ɔyɛ hwan anɔpa yi mibisa o Barnabas de okodi Paul ho adanse de kyerɛ ne nuanom ɛma onya kwan bɛka wɔn ho ɛma ene mom yɛnhwɛ o senka wanya obi amana amedi adanse papa wa meka ne ho asɛm papa amfa nkyerɛ anka menyi ni senka suafoɔ ne bɛgye atum sɛ ɔno nso ka wɔn ho ama buku a
oba be tro ye na ye nyina ye kenkan bie Paul yi nso be tro nwoma papa nkene nka bia nka ambam obi asem a wo kan ye obi sade wonim obi ene ho adanse a wodi ye esunsunsanso de ekowie ye no abusua unya kwan ni se udi unwie ho adanse a eya wo ka kire se oye hwan uboni dimpa ana uboni dimbone mumyara ni esi ye o ewo bible nim ebre ni nti mame emma o quotation ne keke unya kwan no anu akokenkan 1 Samuel chapter 16 verse 18 ekwan ba mu anu akenkan se Jonathan eye David adoya ma na konwa na wo so wotena so kra no ode ma David oboa David ma David ba betena konwa ne so na we na mfie bebere achi wabra David abetena konwa ne so mfie bebere achi Jonathan awuko se wonam hen wawuko we no ne nam ho no mo na daba ako no se ada bi ase me ye di boni bi ewo se me boa obi wo Jonathan fie ewo se me tumi pagya obi wo Jonathan fie sanse wa boa me anopai nia wo nana bi yeye dia wo papa bi yeye dia wo suwa bi yeye dia obi aye oba bi a ofiri obusua mu nti sikani bi atɔ ne koma so opeso oboa wo nanso nkrofo a obesi won so ebisa ase wo ye hwan no wo mu ani ho adanse papa na Bible say David bisaye say me po obi aye na doye ewo Jonathan abusuam na mami misa wo enka obi a ewo Jonathan abusuam a me ohene metimi aye na doye ana abusuam ehwo ana abrantie ba ko asomfo no ensom no woni fie ye frɛ no Ziba waba ohiri nyankwada na oje so wosi aka hwan pe obi wo Jonathan abusuam a obey na doye okay aka krachi bi aka ne baba ko ne ma no anu nkasa no omo ya kwasampafo nti no se ye ni ma bi omo ne nam mpo se ayi pani wa ring sam se wa sei wa trope ensa no atwa ne mfoni se de wabɔ ayi konkonte pada no ensa na mana se de wabɔ konkonte pada no watwi pons nsa na ese no enso ose ade de bekum kwasea oba wiewu akokono wono omo ne nanam ho na ne woni di nkoma a wutimi se na adwene ne ye papa kakra nipa nye o nipa nye ni oni di nkoma a ese na adwene ye kakra ni na adwene ye kakra ye frɛ no Mephiboset na Mephiboset ne kra no na adwene ye kakra no hene wosan so ya pachi o oh my goodness nipa nye enti ye bisa se Mephiboset o ye hwan ohene bisa simple question enti nka obi a eno no nia me kan nye First Samuel no me de no de be ma wa kire ye bisa keke se enti nka obi a okronim enka obi a obisuanim enti obi a ni kronim a me pesa me boa no foundation ye pesa de boa nkrofo ye benya obi sa ti adanse a brantie zibe edio ohene aka nipa ba akopɛ ono kura no osanso ya apache ono kura no oso osanso ya den apache mame mfansi hɔ nyame ya dom ɔkyena ebeto eno so de ama ho na memra me 1 Samuel 16:18 no 1 Samuel chapter 16 verse 18 no Bible me ati ase say wabra soro ya kakabensem ye de wo ye nyina na kire yi
onyankopɔn ebekum no yi ni firi asase so na ebere so yese yedi David ba be si akonwa so no Bible say odifo Samuel edu onyame de beto ne koma so se wonko Jerusalem kronim na onkonko hwe abrantie bi nko hira no empagya no mane mra medi ade se hene ewo kronim omanum na eho ena Bible me ati ase making kind of free 18 no or say then medical treachery omunti what foundation as you say then answered one of the servants. Let me go back so that you get it well. Or say chapter 16 verse 17 no or say and Saul said unto his servants, provide me now a man that can play well and bring him to me. Unse na no make answer sometimes when yankopon to me the honhom a efiri ono ankasa tiu e o Bible ni mu nyabotre wa bra na Saul ya kakabin nsem ya na adwene se wa bin amen obi eni wonu obetumi abo me kyem so no onyankopon bo ne hwe ho ene ode ono ankasa ne honhom na no na me ka ho asema kire wa ha ma me nkinkan fa nkire o say let our Lord now command thy servants which are before thee to seek out a man who is cunning player on an harp, and it shall come to pass when the evil spirit from God my goodness me whom sa dey na be say hey evil spirit from God how mayenwura inkankyere wonkoa a wowo nanim yi na won kohwehwe obi a onim sankuo bo hwe se o wa adoma chedie bi afa ya adwuma one day eso beba mfaso David ni obo sankuo ankasa na ne wonim se bire bi beduru bire bi beso a onyankopon eba be fa sa sankuo ni so na wode apam tumi bi e de afiri ohene Saul so na tie hai Ose na won kohwehwe obi a onim sankuo bo na se onyankopon honhommone me fancy nyame adoma wo kene beto aso de ama me fancy onyankopon honhommone we will talk about it. Erade onkoso amaye na semunti ase ono momoayen na onka yen ho ye yakone abadie asem a yesua edi free na dia kwakosi fiada no ye sire nyankopon se omaye munti ase na omie ya adwene ne yakoma mu ntimi ni akire yie na ye di akire yie a yenimu se onyame obepija yen obeye kese obedom yen obeboa yen na ode yen bekọ bohye asase ne so ofremi obowo ba ofori amanfo Ghana nyankopon tire ni mu nkyira wo Israel domberima onka yen ho yade ye nyina mu amen. Sports up next Joshua Kwabena ejenim atena se dada Jo apomboko de obi bibia e kama na wonso e nyame adom me nso me ho ye pa se bibia so hwehwedi obey ne den bibia nyame adom ada nyame ase bibia hwehweye ada nyame ase enti eneno de ebre ne konti ye nkasa bebre ma me ma akwan na so fe ewure mu ntentem a okay anano pai adeshiman ba Ghana mamba ya mamunyina kwaba sonkubio asan daba ahenkan 93.3 so yatena se agudie mu nsem ena yedi Asia o ene anopai midin Joshua Kwabena Jenim Yosef Agie kan ho Raymond Ashete Rat Benito Mauli enso etna machine echi epipian sema hodo a yedi eba nyina enso edi ejao ene anopai memfa seda Emma K Afrani Enterprise Oma so yana sema de agudie mu nsem no
enso bro de tie ne say ene wo car nkuto bi ana say tipper trucks in ene uyuso na pe ho air ties enso ato e de ahyase ama ene ache edi mretenten e de amade a kopie mu ewo oye K Afane Enterprise na fi yemboa de tie ne say oban no man ne bo form e bia onso no uni timber na ye adwuma timber kai utwibi ope ho eye went cables enso da bale timber na ekwa enten hwe a ni na K Afane Enterprise na MLB na wato perfect hooks sounds na ne eye shackles e de ma eye timber fo ni na no eye de K Afane Enterprise kobi enso edibi aba transformer oil ebi ho ene se ma mo eye na so nchema wada adwuma no mo machine no oil na mdi gum no eye de K Afane edibi aba sounds na fridge repellers enso no eye de ne mo machine na mdi bo adwuma no oil na edi gum no K Afane edibi aba enu timundutum ke na monkojibi na bibia nkoye mfa mamo aboabo ni asane road aso ena ubehu eye K Afane Enterprise ofi aboabo ekwa opesi ne ho a na se obeduru honom ansa na wadu eye Akim State University no sansa ofi asane enso eba na se onsa right obe Akim State University no ho ansa na wadu eye K Afane Enterprise akache upenchirumu asimdia na sense mbisa bia 0537 997 412 0537 997 412 niwe di biasin so ye ho fitamu before the forest no na ubehuyen number 054 288 9071 054 2889071 na one eye K Afane Enterprise enso edi enkomo na bibia akokama edi ama Jubilee Hospital enso sebra nyoma enkoyo body ni mu wow think can say yes ampa o yade ankasa dia Jubilee Hospital pe na okọ na afia hwe asa etu nwarwa asinyina enso edi ama one time oba yadia outpatient service no enso bodwuma edi ama uba eneya na wasan wechi akọ eneya sanso na inpatient service na aba enso no bodwuma edi ama wono uba betweska kuma bi na afi wada ho na yahwe yie ma yade wanyina enso atu ayira laboratory no so de yadia bodwuma edi ama lab bi yebi ewo Jubilee Hospital pharmacy ewo ho antenatal care yebi ewo Jubilee Hospital sanso na postnatal care no yadia yebi ewo Jubilee Hospital theater ho surgeries biabi ye edi ama maternity ebi ho sanso ultrasound na fe electrocardiogram machine no eno nso aba we scan biabi ye twa bi edi ama mamonya prostate mamafo afro mamodunso yere mumbre na fe ntwa scan kama emfa emamo cancer ni enso aba ebo djuma je tene se yare bi ehhehwe ho anase ndie no asem bi kire wadwen so usuro ofare so bedi unkomo edi ache unua anase wadamfo afo asem kodan Jubilee Hospital na fienhwe en cancel kama na so how no so no one time emfru so afi wani ina wo hwadia unhu a yo clinic honom wani yale nyande behwe asa atuase one time edi amao afi dental clinic na enso aba o sin eye college kaka na etete wo opese utu sin opese wo hya wo sin poso polish a kopiem awa Jubilee Hospital na fi yemboa enso o sai kwan no eso diabetes and hypertension for no hwere no pa bia no nchekere enso ekoso edi mamo kantin wo ho enu ntine upaduane enso atodi akopie mu awa Jubilee Hospital ye canteen na afi ye ma aduane na to ubana so kita insurance bia tumda ye beje na ya hwewie se national health insurance and say private health insurance ni nyina no ye dia ye gi ye Jubilee Hospital odan ababu road ya so amantra bridge ne so hodom ene wo 0244 575799 0244 575799 0241 784645 0241 784645 na one eye Jubilee Hospital enso akasa Festus Enterprise osebra ene office bi na wabie school bi na ubie hospital anase djuma ko bi na ubie na pe eye decoder any TV enso ato de sima Festus pe na MLB na wato se nei upe multi TV decoder DSTV Star Times Canal Plus HD Plus na se combo kra na pesa auto eyusu a ni nyina na Festus pe na MLB be pie machim danwa akachipa na oba abanya satellite na fe terrestrial decoders a eni do on ma esan ababa djuma mre tenten edi amount TV ebi ho
Hisense Asano Urgent Samsung de Ninyan ebi available ewa Festus Enterprise TV one mount de bi aba decoder sans ebi ho remote controller ebi available enso TV de decoder de Ninyan obenye bi ato ewa Festus Enterprise AC etuntun bi brand biabi horsepower biabi we be ato our Festus Enterprise ebia wo AC no satellite no enyi AC no so no eba embo myself a 14 bra ebesi 14 ed amawa onsan enhia sa ohaw no ebiu wo hwe ye chi akwan ye ni old chumisi sport no na ebo nhwenim yesanso ebe nhia free station no ewo eye achem oda number ni enie 0244 515849 0244 515849 and 0269 305 785 0269 305 785 na one Festus Enterprise enso edi enkomo na bibia akokama edi amao yanshan sem na se enfem free eye Ghana hadum say na fen kopiem democracy kapa enche ebasun emu Accra Sports Stadium 6 p.m. 17th July Wednesday na jumade no enso ebasun na se this month yamu na sa big game no enso ebasun boboku a ye fen eye Accra Hearts of Oak omo etna fie na womo eni Kumasi Methema Asanloko enso edi aboni we democracy kapa ebaso first edition na ebaso omu chima Ghana na democracy started back Ghana 30 years nie entese bo game edi celebrating kama na bibia so ekokama edi manu ntino ya dia 17 July Wednesday next week na sa game no enso ebaso ewo Accra Sports na no ada ya dia na se parliament ekohia na se Blasters old players ni bi man komodidie enso etime koso amaye launch ne kama na ya dia president of a Republic of Ghana Nana Addo Dankwa Ekufu Addo de kum kakra ejaye edefa democracy kapa enche ebasu next week ne ehu. The sentiments that, Mr. Speaker, you expressed about the need for us to work together to establish and consolidate democracy in the Ghanaian state are ones that I share without reservation, unqualifiedly. And it's very much within my DNA and in my perspective of things that the executive, which I represent, and you, the head of the legislature, the other arms of government, we work together in a spirit of solidarity to advance the goal of Ghanaian democracy. It is to the credit of all of us as Ghanaians what has happened in these 30 years. That after the turbulence, the initial turbulence in our history that brought us 3 republics in record time, that this 4th republic has proved to be the most enduring and successful of the 4 republics that we have in Ghana. And it is to the credit of our people. They have embraced so loudly and so wholeheartedly democratic governments in our country. We aye Nana Addo Dankwa Ekufu Addo Rofu idie mekra man tehwe president it's yanke it's Nana Addo Dankwa nkomo a ono so okan ede afa democracy kapa 17 July na se ebaso no emu na de tie ne se hatofo ka ne kodoko wa bedi nkunim no obehia DC United na fe wonso ne na abo anwonfa kense baako na bibia so akoi ede amai we ya hihia ene so efi democracy kapa num aba yeri mu nkomo no enso ede eja fe nkopie mu enso o CAF continental competition na se enche ebaso no emu num so be piem Ghana ayade a 2 clubs kojan Ghana nemu enso the CAF Confederations Cup na fei CAF Champions League ni emon de tiene se yade a Thursday 11th July na sa draw no enso ebaso inso atreman na afe samates na nei omujanga na nemu enso ewaye CAF akensia enche ebaso emu na kopie mu ewaye Champions League ne dia yade FC Samates omo na Ghana Premier League no omji edition na enu ntino omu janga na nemu enso o the CAF Champions League emu nia eba ne se draw no eba so aye 11 July o Cairo Egypt na sa dwumade no enso eba so na teams bi de omabobra enu ntino ayade first one of the air prelims na nyade ombetumi enso agire mu asia kan wombi ye progress mo komanim El Ali omo na omo defending champions ayade omo no
first prelims games no nya de elali ebebo bi omo fi Egypt sanso na TP Mazembe efi DR Congo Espanya Tunis enso o Tunisia Petro Luanda enso eye Angola Mamelodi Sundowns enso South Africa we mu clubs are na the first round of the prelims no Champions League enya de ombetimi agine mo enso esi akan omie progressing o mamu komanim na afi omakohwe clubs ombetimi abo qualify ba no ansa na omo ehio mo MTN FA Cup winner enso Insuatreman Football Club womo nso ayade a Cup Condosis Cup nko kojemo enso esi akan ewo mu bi na ayade oboka mo coach odi omo ejina omo na so eji MTN FA Cup no papa ye fan Maxwell Kunadu na de tiza payi ayade a oji MTN FA Cup no we pe na oni bobo ko fan Insuatreman enso eji adwuma ye akopiem South Africa na as omo national first division side ye fan Black Leopards ho na papa no kokobɔ adwuma amom enchaye na Insuatreman Football Club say coach in Ecuador omo ntena se enye hwe han e bi say na Ghana Premier League no enso ehase afa draw no so Confederation Cup no enche na e ba so no ntino papa yefan Maxwell and say ya prekon omo na mpanifo abon din say next games that bobo ko efo Insuatreman anim no ombegine na afi on coach no bia so enkoe emfa momo na ebopin ya rush ya prekon akachi ebopin no ebisa no say ne Cup Condosis Cup no enche na e ba so preparation towards the tournament no krampo no say na AC ako difficult because Osha crab boys and no break there until you have to be very, very careful because at the league in the year, I believe FA Cup it took about 2 weeks before mobile finals, They just 2 weeks mobile back. So a challenge, but I new to the boys. When I was in Nigeria, when I went to Nigeria, the same thing. It was a challenge for all the team, like new one committee say that's exactly what happened in Nigeria. But we put our head together, we didn't disgrace ourselves. We make sure where we fall short in every party part. With the management, I know they are very ambitious. So whatever that they will do for us to be successful, they'll bring on board. We a new coach Adama Bobo Kwa Wondi and so Insuatreman and Como and odi ejano and friends one my course be sound say Africa na oko nanwada dream steps ekojema konkode last 4 NNA Zimale 4 eyomo efrimo na musumu koi place we amude ko anase name obasan place ni bia kan obasan place ni bia kan da ben na sa silence no enso e hyase mine the GM na di unkomo ya face we need about 7 to 8 players. I say add up to the squad. And the many has Nekotoko Rezi FNS and Bano because it's going to be a very difficult season, no doubt. Because Has and Kotoko can't be that bad again. And Kotoko what they went through, they know they want to improve. And big players in Kotoko has HSC. Since we're going to Africa, we'll use the African campaign to also try and get the ones that we think we'll chase them and see if we can get them back easy. Because when it comes to Has and Kotoko, everybody wants to go there. And so after mind going to Africa, every player would like to play Africa as well. So we'll do our best to put the team together. I want to go as far as I can. I'll have to take it game after game. In terms of Africa, the national team, I have kind of experience, but this is a different ground altogether with players. Majority of them, enter play Muda. You get me? Now they know call Africa. It's a challenge, but I believe that we have to take it game after game. We and so ya prekon ya rush former Accra Hearts of Full Great Olympics Efenya Uba head coach no ono na Insuatreman campaign on be sha se foforo the CAF Confederation Cup na fei Ghana Premier League no obejim no mako sa ekonom na wo president ye friend Ignatius Awua Bafo Honorable ono so de kom kakra ejayen obeka American catch say Maxwell Kunodu ye da ono na ye head coach edema Insuatreman a omoji MTN FA Cup no odwo no kopiem South Africa Black Leopards honom enene okobo djuma enso edamomo na nsem ni nam krom se papa no okokra no as Insuatreman Football Club no wan kramo enum na Honorable Ignatius Awua Bafo enso achechim se sansem na nam krom no entisa Maxwell okrom ye no mo so mu jane kwan prepare na chi kama ansa papa no oko. I want to state it here. Say enyemekwe say coach Maxwell Kunodu every enche wabra wa mo bi amane. I want to clear that.
He came to me and indicated to me what his plans are. And Namia Mishra Submano say, Sabi Abrabode, Yaboko Yenim. And he said, Onoa Nakuma Mofise, Eho, and Oko to Anagimasua, a baby of Mishra. And to me, Peso be a debate to the team is a Sabi and Pedro and Suat and my and Coach Masua Kunodo Yentem BBA day. Oh, let's get that. I even gave him a tax. The catcher the says sanity dia onoa so onhwehwe na omaye obia obetima to anu dumaso enti se ne yenya new coach no Maxwell Ekahobi and Yesaya Day Ekai. He has signed, and I'm telling you emphatically, he has signed for 1 year. Even though or more person common in the bet number, but he committed himself for only 1 year. And who knows? A bit about say, be Kurana that be a bit in Yesaya Day. President Edema Insua Chairman Football Club Honorable Ignatius Ewa Bafo Nenkomo Ena Watino Yemfi Insua Chairman MPMO or Asante Kotoko Bobo Ekonomi Enwa de Betoja Umza Kotoko de Yadia players no Muguswa or more assign na Yadia Enwa another player Emmanuel Entry on also assign a contract 3 years contract deal Edema Woko FN Asante Kotoko Abrantie na Osina kan Edema Accra Great Olympics last season Munoka said ye Mprempen ye Bobo Kwefane Kotoko a player 3 years contract deal in a Branton assign Eddie Amakotoko next season Obejema Konkoden and so Adama Metema Bobo Kuno na after say ne osane contract you know in Koma Emmanuel Entry Eddie Jaye in it's been years now. I've always dreamt to join this club like crazy, and today I've had the opportunity to be here, so I'm really happy to be here. I've had a lot of clubs chasing my signature, but I had a discussion with management and we all agreed to join Asante Kotoko. So basically that's it. I started supporting Asante Kotoko when I was growing up, because growing up at my young age, it's been a team that I've been really following. So I'll say I'm here to serve the supporters. I'm here to serve the supporters, to give them what they want and to achieve my goals as well. So I'm always ready. I will say this thing in understand, do what they love and make sure sense I'll make them proud always. Ain't another new signing Abrante Fen Emmanuel Entry then come ena odi eja kotoko supporters inano eno ene nefi kotoko eba players amo sign inano ya de edimunkra enso eba beja na mom reporter yensa kan efi kotoko ne say Saturday 20th July 12 o'clock ya de Shaka 04 mo second team no omne Kumasi Asane woko enso eboba nkofa kense bako a edimunkomo no enso edi abroad yenkopie mu awankofo nkro so na fe yenhyase FM free Copa America mu 2024 semi-final no ya dia enwa game bako enso eba so na se na homachi ya na sa game no enso enya top form ochina games na enso ebetumi atoa so ho Argentina omoche Canada etwom ekanimu mienu ama Canada enso entimi anti ekanibi referee fan Piero Meza from Chile ono ginema odi game no Abrante fan Julian Alvarez na Afelio Messi afedie wonya atoatena ama Argentina and then Ronaldo dia no da Messi enso the pen red pen etwama dia afie tournament obi akwa no Ronaldo dia wan shego Messi dia wa shego enso edema Argentina enra omudi nkunim over Canada 2 goals Canada entimi anti dia ene ahomachi games na ebeto aso Uruguay ometans na omne Colombia aboni 12 am anaju de suom na sa game no enso eba so Cesar Arturo Ramos onno nei okojimo enso aben ahyenafum ahu sa game na bibia so akoye amasa game na se Uruguay and Colombia enso eboni ni emu UEFA Euros no so no enra de anwumre no game bako enso eba so semi final no dia de tie ne se Spain omo etnase omo che France etwom ekanimu mienu a France ete kanum bako Abrante fan Colomwani enya first goal edema France minor de Abrante fan dojima Mbappe peja bo obi na Abrante ne candidate edo to atema bibia so ekoye edema France minor anche
ɛna Yamin Yama abrante no 16 years pɛ ɛna abrante no edi enya bobi ohumaka no mu nam hu abrante no pagya bɔ na apemba asankoto po no ma ɔteka no enso edema ɛyɛ Spain anche na Dani Olmo enso enya bobi o 18 balls no mu ɔno nso pagya bɔ na abrante fɛn Euros konde de na carbon ato atenema ɛkɔyɛ ongo no nso mpanifo echirema saa goal no ɛkɔ afa so ba enti no ɔmo ne saa goal no ɛma Dani Olmo ɛnra Dani Olmo enye disi nneɛma no bio we ɔyɛ nipa din pa ɔno ɛne Yamin Yama ɔmotimi ewini game no edema Spain qualify final no nan enso esio no bia nso ɛkɔ ɛde amom ɛnɛ games no ɛtoa so Holland anase Netherlands ɔmo ɛtena se na ɔmo England enso ɛde abone Signal Iduna Park ɔno na saa game no enso ɛba so de mu nkɔmɔ no enso edaje petima wonso betina qualify ko ka France ho anase ne Spain ho na fe final no enso etimi atodwa na fe yehu afie Euros no se hwan na eje England Netherlands anase Spain na eje edesi na so emre ne krabia enso na ebekire Chelsea reporter yensa kan so mawura mu awaye Borussia Dortmund boboko nim abrante 22 years din ede Karim Adeyemi German forwarder reporter ban say Chelsea for omni abrante edin komosen kebe abrante beji penie na omi second from Chelsea bobo ekono Manchester United eba no say enei omoni Fenerbahce player bako enso edi nkomo abrante friend Freddy Kadioglu reporter eba say abrante fullback takini 24 years na abrante edi na United kon edi abrante chi reporter ensa kan say Arsenal for enso abrante o defend ye pa eno tin omu ehia United so say dabi abrante ne bona obon ehwe achire onoma ye hia squad eno tin ompa abrante enso abekan na bibia nso akoye edi amom 42 million pounds United aja tumsa abrante a ye fan Lenny Yaro no ya de a enei omo ebetua na abrante na besia kan edi amom osia kan de ma Leo nanso nia eba no say 18-year-old a lot of clubs edi abrante na chi Madrid edi na chi PSG edi na chi Liverpool enso edi na chi abrante ne say ono de team onyo obebo no Madrid enu nti no anhwa for 2 million pounds United edi eba no omeje no mato atwe ne baabi na fa abrante na akojem asia kan enso edi ama Madrid bobo ekono England ene omo head coach efan Gary Southgate wasi baby omodu no de say baby omodu no ya ne sa ya de na nwumre omne Holland edi elboni se ne omni nkunima omne Spain final no na se wiase nyina behwe bola England boboko no enso bo enu ntino on de watedi omdu final na okache wiase nyina se England na no da omdu final Italy gi fiom nsem o se afie de so omdu final a omachi Spain ayo om honwia ne omatimi agi Euros no enso edesi omna so Olympic Marseille odum se omo pa brante fan Mason Greenwood na eba no se French politician bia mayor ne din Benoit Payen wakasa also no de obotu pare obotu boko fan Olympic Marseille team no fo say abrante fan Mason Greenwood de na kamomo nsan no na player ono no otimi etene sa bobo mane de de omu hia no enso ewo Olympic Marseille bobo kunim enu ntino ono de obotu omfo so omu hia no Roberto De Zerbi ono head coach edema Olympic Marseille ono se hwe papa asamba na okay me bona ma mbɔ dwuma wa ma mbasa keme enu ntino players am person no mu ye dwuma mbɔ asego sama me no sa players na me hia enu ntino ne be kwan bia so se wo so mpa me dem da brante me ba na be gem asia kan enso e de amamen Kapran Turam nya e ban se papa yi ya de ene 20 million euros deal no ya de wasan e de ama Juve ene na Juve enso be bo abante a ifen Kapran Turam hontuma na obeginemu official player enso e de ma Juve edi mu komo no enso e de ja Donny van der Beek Girona omawie 5000 euros na EPFM buy plus add-ons United player na join bobo ko fani Girona na akosi akan enso e de amom we enkomo kakra no sefin kofo nkro so eba edim nkomo don e de ejodisia na fe captain in the morning wo bobo ofori amanfo enso atoa so e de amount midin Joshua Kwabena ejenim Joseph Ajiri afi Raymond Asheteru at Benito Mali enso eboaye ye de agude mu nsem no e be jao captain in the morning bobo for amanfo over to you.
Adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. What's up for? Mishane sakamajan so. Nipese me miss chances. Try to so enche me ho. Ese bi nya epo na performances. Ready. Hey, tami. Na me so me dano. So akwa bia be share yantemu sani ama. Boy, chile. Dia mengado odo sakama dia do sakam onyamini sawa masarati o ogati o sikacha samweja ikraya tinjai voice ya ba eni show nasu ya ba mundo voice ya ba eni show nasu ya si etidaro. Faster than confirm the sports team. Joshua Kwabena Ejini, Kofi Ejiri, Ben Mauli, Yadoma say. Oshabron Simane Diana Mienu na Bapa no Panon Sonho. Machi. And only Jimedi Dion Fremi or Boba. Ofuri Amanfo. Kemenim Crampan boy. Takabedi Mibotoma will enjoy. And that's some Crofo Dioma with a power. Mia. So let me start with this one. A glorious happy birthday going out to Samuel Owusu. Sammy, happy birthday and confirm. Now, Sisi, what's your Salifu Ajara, is your birthday today. Also, we your birthday number 32. So happy birthday going out to you, Salifu Ajara, and also to you, Adolfo Clifford. Happy birthday, and to Bill Clinton. It's your birthday, Obapa Echan. Bridget Prosperity Afi. Hey, Afi. And happy birthday and confirm. And also to you, Ernest Nana Akwesidia. Already, I say Akwesei.
akwesa edua ezi din be mienu no aka adwere mu Joy Samponsa, it's your birthday. Asantewa Lucy also so sa, and also to Ahen Rashid Oye Juma Ewo Bosomi FM. Ahen Rashid, happy birthday going out to you, bro. Live long and prosper, and of course to be 93.3 and beyond. Daniel Odru, happy birthday and confirm out. And also to the senior man. Yetie no ache pa, onu adwuma e wosi mu ache. Ye fritie no enye ne. Akwasi Boating Papa Franco. For Sunrise FM, Kofuridia. Odi adwuma no ye yache. Oh, ye yache. Ya ji atum. Yetie wo nyene. And also to a brother from another mother. I call him the numbers man. But Nidi Ankasani Isaac Kofi Eji of the Multimedia Group Limited. Data analyst. Charlie, we are too much. Numbers. Happy birthday going out to you. Live to be 93.3 and beyond. And of course, do have a good one. Isaac Kufieji, numbers man. And also to thousands of people and Neyama would die. I would have didn't come in a mohomo kuma swadi o manimremu. Na niamo priya sheno. I would have de on fa emma munina. I didn't come home with that chinti. Ayo bra kwantu afutuo na de sun ewom ye wi a kumo etwa so e de ama wo oda chinti brofuka samu ya say success doesn't just find you have to go out and get it. Success does not just find you have to go out and get it. Maming sign camera for no last one of your family and Cassiaka same Success does not just find you. You have to go out and get it. Oda chinti ene brofoka semu edie enono ye de bayin yanka semu a nia ye ka nyina ye tie medical ka cho so bra kwantu ni afutu adesua ewo mu a ye nyina yesua bibidi efrim o ye wo de na me nsoma ye me de eno ne yekeka bomu na asisi ani na eno ena anopai afutu nsem abofo ne de ba ya yenso adi mu nsem de ma wo ne se osi yedie sebe enye se ono ankasa yedie no a ho abone ho so ene wonam ne wo hwehwe nkrofo ente saada enti ade achi anopai se oda so ada mpam wakwadwura ba yenka obenkum nka onifa ena wo bia mpam yeyo emma mebo opono nka se biem na me ba akwantuo mebo opono abra wo da mpam aware emma mebo opono abra wo da mpam sika emma mebo opono se wo ho ye ne fa ma ne boro so ene nti oba bie no na omra me wuram na di yie na ware na tukwan na ye adwuma na faha na senha sidan toka sumunyame surawurade. Success does not just find you have to go out and get it. You have to go out and get it. Pie free fie kwa bonten opese wudi yi a yentena fie ni yie yentena demu ni yie pie free fie kwa bonten kope dwumaye so opese oware a dware pie free fie suakasa pia bonten bema bi hia oto se no adan ho se wo so ne ma wo ton oni ani
nti wo nhu oso niam a woton se ne watwa wo ho ono wo kasa abotre so se be ma frɛw na ono wo ka asɛm ompɛ no enye by force o ka asɛm akyerɛ wo tie waduru mpani mfie so ba bia wo ye keka akɔ no expiring date ya kan wanhwɛ yi a ye de adɔma beto so abodo nkomi pie free fie kwa abɔnten na kɔpere hwehwɛ yiedie ntumi mma obi dɛm mɛda kɛtɛ so adan abrantie onim kasa na no ate utumi ka borɔfo tumi ka twi kwadwo opon kroma nti me ba nti saa da biara da ye pie free fie na yakɔ akɔ pursue yakɔ hwehwɛ na yensa aka ɛno nti pie kwa abɔnten masom ukwadwani mu abenya baabia akɔ yebi kɔ Frimpong Enterprise ho Elder Frimpong oyo nyame sumni nyame suroni osuro nyame sum nyame ukɔ ne ho no mo a kɔ kyerɛkyerɛ wo nsɛm mu kyerɛ no ɛya Frimpong ka premi ni bi me mai ɔmo yɛ 9 miɛnsa me mpɛsɛ metena fie a me ne me ma bedi dian me ni sika me de bɛfa nneɛma yi nanso adaworo ma me gyina wani mu ha ahyɛ bɔ wɔ nyame ani me nhyɛ wo bo me hyɛ bɔ wɔ nyame ani mu sɛ ma me nneɛma nkɔtɔn so de ma me na me kɔkɔtɔn a onwiro dwu a me ba bebu nkonta me ne saa mfaso ba so a wa ma me bi adi kɔ ne kodi adanse kɔ na kɔka saa asɛm yi ne nhwɛ sɛ onyame ɔbɛma kɔmo ade wo a brodo wura no kɔ ne hɔ kɔ ne nkasa maame mi ni sika me be fa brodo ni bi na mmom me pa akyɛw kinkan bi ne fa so a me na me mfa nkɔ edwam na me nkɔtɔn me ba bebu nkonta de ama mfa so ba so a no ma me bi ye ne saa nkrofo pia water yi koye bi maame bi me monitor no ewo Kumasi station na he fa kra na me kɔ I think na because sunyan or something enche ye kra Owo Odan station, Odan Kumasi station honomo. Me yama misani din. Me namna mi hu obi oya de papa. Ma sha me ho bo se me ba be kan wa ha na hye nkrofo aka nkunan. Ne mo din ya na me wura afi se me bisade aka ho. Mo amuta ko Kumasi station na mo amu Kumasi station area honomo ni ma me ameka na se me munimu no. What the a year I year on the tunes will be with the friend. Is it cool mouse a baby visa? Ice chest, yes. Or the Cassipa only free Joe, but or the Cassipa no was sre a rubber phone. A rubber phone so you say your banner sound me yard was adiano. So sre or more workers a pair some so a bush from percent made him idea see like a crabina omubeti and on quan the gun a rubber for especially. Omo your friend is saying station you know omo time man ne kwan man ne be di dwa wo ho no ma ne akono ye fe eno na e kire the real identity of a Ghanaian ya wotema e de ma yen ho ene no omo de omo NDC ne omo MPP na be se neoma but ye de Ghana idie ye we wotema de ma yen ho ma mi akwa akosre wom se abusua mi ni fridge na momenti mi ato block na me de agunsuo so me de agu drink so na maton enti mo adawro ma mo ma me baabi na me fa me ice chest insire ne ice chest no de asi baabi ena wo de drinks ne ensuo yi no de agum no de blocks na gu so kama esan ya no abeyi ohwe oba no obehwe na blocks na anane a no asan akwa ko fa foforo no asan de aba meti hodi ka ne nya mada na me nso me hwe nioma ana me hwa maame ni din na me se wurade maame shira no wate na uhwe the way I was so committed to adwuma na all ye no a ontie benkum ntie ni fon ne dia ne se de all ton no asa me kra na me ka so a hard working woman sa keke we na me yes me kotobi me pese me tie na num kasa na o he se de o kan pa cha o pese na me se maame obeye kuapem ni ahobrase enso ofa ne kwa sa nipa sei uwo sika u hia no a
na wama ne bi di ahye ne dwanim na nani agye na wayɛ ayɛ ne kɛseɛ ɔmmerɛ yedie yɛnhyɛ dan mu nkaeɛ na nto so ɛmma abubuo nka sɛ bɛba ɛfiri he na ɛba hwɛ na ɛsɛ yedie no osuro wu asaa nti a ɔma ɛwɔ sɛ wo pem kɔ w'anim pie firi adi na kɔyɛ dwumaden ansa na yedie no aba onyankopɔn pɛ sɛ ohyira Abraham no ɔka kyerɛ fada Abraham sɛ ɔpani kɛseɛ minim si ya wo ato sika abusuam minim sɛ wo maame no papa wo bideɛ nanso so deɛ me awurade me wɔ ma wo ne so ɛsene wo maame no papa deɛ ansa na ɛno ne bɛba mu no agye sɛ wo pie firi efie. Leave your comfort zone. Leave your father's house and go out. I am going to show you a place. Me kwa kyerɛ wo baabi a ɛhɔ ɛna wo kwa tena kɔbɔ obra na me awurade ahyɛ me ho anuonyam de ama wo. Bible sɛ ɔyɛ ɔsetie ɛde me awurade ɔyɛ ɔsetie ɛde me awurade ɛma ɛnɛ ɛne yɛ nyinaa yɛde fada Abraham ɔsetie nti pie fifie me dɔfo na si abɔnten na kɔkɔ pesika ɛfa bra fie mmeranteɛ no nwomra moto yɛ ne ɔsi yɛ kɔ pesika ba fie enti abusua mom yɛnyɛ ne saa na awurade bɛboa yɛ awurade nkɛn ho yɛda akye nti bibia bɛyɛ kama meda ase bebree yɛde no de asi woda akye nti Wola fire burning. Let them know say we did fire burn. Menewa erade. Menewa minyame. Menewa erade. Adi achiye biya o. Kumo minim se uguso shisha. Kumo enyedena ubechiche kumo na minimsa obi abenya ne dia kejagum manijingum kumo ejana so kumo ejana so kumo sayabana ejana so kumo ejana so awradie adiachie biao kumo minim se uguso shisha kumo enyadana ubechiche kumo na minim se obi abenya ne dia kenjagum manijingum kumo ejana so kumo ejana so kumo sayabana ejana so kumo abusia yɛde da ubon krata abobɔ so de bɛtoa so de ama wari nkyerɛ no obetumi de aba 0533898915 0533898915 fafa of abrani kenkan kama fama kumo mabasie mechato so kumo metadia eyato meso kejagum Endra kuma sene nya senketwa enkrofo akokasa omo akpokpo biribirisi won so mo omo keka nsem a nankum mejiri se na bibiri no adampam ne yebwa mo omo ati omo nsem omo keka yam ka se ei Endra de me hu bi otumfo de afutuo kese ene de akwa amado Matthew poku prempese wo kɔ no kɔbrɛ wo ho ase ɛma Dr. Bawumienu ne ho enkomo ofie yes ebre yenko fa bi fama we de ubon krata mo so bre aso yenko na yenko famfamre ye wia ye beba enkomo ofie ibedi ni nyina edi ama o kama
Efi apo moko de. Boko bo na nso e. Nyame adom me nso me ho ye pa. Kofi bibia boko. Tweden po Yakobon da Roma me nia. Bia boko na so e. Nyame adom me nso me ho ye. Nti mwada Roma ene de pese ye bowura de obon kratare mu ntem na yente no mfiri ho. Yete no firi ho no mu wi a na ye de eye presenters comment. Ye de no so e de ato adwuadie ni so e de amabusuafo. Nti mwada Roma mo me enkomra. Me fi enkom. Anapa na watwe aboken ewo fiduam hanom sei ye de obon krata na eto aso ye bobo so di ama afiambofo ani adwempa kofi ni afiaye nie nga me de the daily searchlight de obon krata no ena shase na the daily searchlight e di aba sa imam sofu a Ghana has omo kire se omo pe Islamic Succession Act bi ya ho asem mu nsem doso kopekrata mu na tumu nchen na obete de ekeka ko ne de ejejeba na Dr. Adutwum soafo no ena mprempre wo hwe oman humasua nsem so ena no so abone nsem sha de ama wayeke fo sa fie wayeke BC ye kokoso di emu ye onte se we appetize bi asu we di we akwahya no ho na we emu ye pa ho asam eda hadum se ya krata ede aba na yesi we have enough to showcase to Ghanaians. Fatimatu Abubakar wa yeswafo a ohwe oman nyina ma ne bonsam so ne na nadan kwakufa da ben wo mo bibi bo ho amane amami ena behwa ye ne saa na wo chese wo mo woni ma bebre ni ma pa ene pa bebre eye de boa oman Ghana eye amane baso eye no ti ho asam so eda ha no mo a kratai ede aba na yese Mahama so hopeless pledge dio ende onesam trofo kan ye no na anu kwasi ada de akoso a onensam trofo ekodi nkita ho ensam trofo busa ye na wait to sign up Mahama chirem wait to sign na Mahama chirem wait to sign yese ho nsankaye bia enshada ndi onensam trofo ko shem enshada enkonkofo bi square enu nti wobucha sensem bebrebe ya wokekankan nyina to de bia ene nsem bia hodro bia wokekankan ya onena na wokekankan ne de ochereche mu chensem trofo bebre wonoma enkwanim sa ho asam eda hanum se krata de abaye se part 2 enrom de part 2 by part 2 eka ho wanchi so any special needs students wow obi anensa no enshada ni ho nsa mpu ni ho na chese onshada wadi sabe dem die kakra won ho na yese wode nanu yi na atwro bi si pen no hye nanum wo behwe krata yanim ha pen no ehya abrante nanum ya wode twro ti what is matter ba mu abeda atwro ode pen ya na atwro na adane awanwasam sa ya mofra no aya eto omojeje mu no bibi papa wo mu na kwabra ne tibi de pension enum etro yen ya yetibi kura pen mu etro kra ye de na yetibi twro akwadwro mu ko school a enioma hunku a an wo mu di akirehwe obi asabe ne nsan hyada nya adwuma saa o wode na no pen ne hye nanum ena wode etro enu nti kratai etwa ede ato anoma wo pa ho ntoma etwa ho mfoni akire se disability no enkire se untimi nye the daily searchlight the bokrata Ghana dishmama mede the bokrata what today said the informer ena etwa so ede amamo or say nothing but the truth enye bibia se nokwasam no ena wo dan na die na wode ankane Ghana man panyina eja onukura ye frankatuni de ma National Democratic Congress edisa amanyukuo no emfonyi di aba mekire Owura John Dramani Mahama nuachi anode afei Chief Justice so maame Gertrude Tokonu esomfonyini ede aba
na asɛm a ɔde ato ho ɛne sɛ wɔsɛ di sɛ amanyɔkuo no ɔmani abrɛ papapapa ɛwɔ chief justice so ne nyinaa ne sɛ maame akɔhyɛ sɛ yɛmmɔ nkurɔfoɔ bi edin na nkagya yɛmpa wɔn ɛnkɔ ɔman yi asɛndi bi akubata supreme court nkɔbɔ adwuma sɛ atemmuafoɔ na ɛdi sɛ amanyɔkuo no adwene no ɔmo nim deɛ ɛne wɔn susue mu no ɔmo ne sɛ nyɛ ne kwan so ɛno no na ɔsɛ ndc amanyɔkuo no kita odie kwankyerɛfoɔ panyin wura asami gamfi ɛne wɔbɔ CJ ntrɛne paa chief justice wɔbɔ ne ntrɛne a kyerɛ sɛ wɔsɛ wɔanhwɛ yɛ ɔmɛpɛ kwan bi so ama yɛyi n'adi na ɔhwɛ adeɛ wapini ho te ho asɛm na ɔbɔ krataa yi abɔ mu amanneɛ nso ɛwɔ ha owieyɛ ɛna wɔkyerɛ mu sɛ ɛyɛ schools ahodoɔ a ɛnhyɛ ɛyɛ aban aseɛ na ɛyɛ ankorankora schools ahodoɔ a wɔ Ghana ha no private schools no wɔn nkabom kuo ɛna gya wɔn ɛde ato dwa ɛsrɛ sɛ ɛyɛ saa free SHS amamra ebi mo ɛkyerɛ mu sɛ yɛ tintim nanso so sam no kasa yi yɛnim nsɛm kono ewom sanse nyanko dim na hyɛ bedwafie na hyɛ bedwafoɔ no koran so atimi ahudie tua mu na Ghanafoɔ so atibi enso daa yɛdi dwa ya soma ani ne yɛ kasa nkrofo bi so ɔmo gintum ho nsɛm bebree wɔn mo kyerɛ saa amamra koro no enya metɔ monte so deɛ nanso so ɛho behia ɛsɛ animanimu ya no aban no ene atwetwodo ani ntina kukudanfo a enwuma hwomani di akyɛ nyina be konkunyasie no na toato adwene na oma ye hyehyɛ betumi aboa ama nneoma konkan etikata fa to eye enum the informer de eye ankorankora schools ahodo no omo enkabom ko nsɛm omo ka no de agu honom kama etie no eye Ghana National Association of Private Schools ana watwa mfonyi bi de aba mehunu oba panyina ono ana etua abedwekom hwa abato dwumadie ne totoye eso electoral commission chairperson maame Jenmensa ne mfonyini ewa ha ana sanso ana police sadom mekire IGP Dr. George Akufu Dampare onso mfonyini ewa ha na okire musem panyufo yi edi ahyiamu a omu nyina toato adwene pe kon befa so a bambo betimi SP esita ewo abatoɔ enso ebreyi emu no se electoral commission de wo so aye krado pa se de wo se wo ye bia de boa se de be ya abato no beda wo krogen no wo be ye sanso na wo sere bambo ko ni se omo so nyoma fam de se de be ya mentimi wase bia ye na adwe se be bobɔ na de basabasa ye beba o matimi abra eno so ano ase tie no wasem de boka te so de abaka ta feto so enan ensem ni chechire mu akasa no okuchiri de agu ho no mo National Petroleum Authority eya bedwekwa mo na hwe frango dwumadie ntotoye eso na wo mo so kire so mo yoma fam de bia se de be ya mframagya no ja eno so ne buo no beba fom pa LPG no to mo so mo ye de betimi bia tituo bia deda eye saa mframagya no frango no ho no wo mo so mo hwe so betete so na atimi aboa se de be ya gas ne betimi so enya bidia so ja de adwumadie ahodo te ho asem eda owura Mustafa Abdulhamid wono na eja woye opanyin kwankyerefo a otua National Petroleum Authority enso ano to wadi mfonyini ede api eye asem no eso wo kyerɛ sɛ si ebetimi ako atia ketase dwumde kankan ne proye no Office of the Special Prosecutor so na eja wo kyerɛ mu sɛ amanfo bɔ asoye ya ba so pa sɛ owura kisia jaben wona panfo mo bo adwuma nto mo yere omo na eja omonya adwumade esombo se de be akitahye yibetimi atu ase de informer de obokrata ni mu amane bo awde nam anopai eno no The new crusading guide the obokrata no na medetro so Kennedy akompre ko Japan asem no matwa ahya hanom tokro kitwam eno amosi Kennedy se we de wasre MPP fo nyina nko amuhumom enya adwumaden na 2024 abato no wo mundi mu nkunim ho asem eda hanom se krata di aba yase ohin bi ni nate amobi ya woto sumienu yase ye ka say lawyer fo kire se ono na ye Apollonia chief of Apollonia because Apollonia Bible mu ana Apollonia fo ya chese oda na nimu tedwa ohin ho ofe wa hyehye ne nyoma so kama agu ne ho na onkwaso na mamemra sia anum se ya twere asem bi bafu di ato ani nyina da efa
Dr. Maakye Opoku Prempeh yase ene dedication ni integrity ni mudie ekura no ene na hofama ya wode ama MPP amanyoko no ye ka ono so ka ho bi so na hofama ka ho bi ene ne ho nsanka ye nyina do makuruche bi de agu hase ya ene ho asam da hanum secretary de aba na napo ana ne John Dramani Mahama muhu no anomzi akwani na se we ma me je kura wigi kura chen ne wig ba kokura ebetu atwene nenso ba mi asesetre wig ye pe ba ma brani se ya nyansa woni mu a mo se oba wig oba ba ma no onimu de ba ma ne tede na ba ma no so ma na adwuma waye ne tan ti ba me ya kan ho asem ye napo ya wada ha ya ba mi apagya ne nsa akire wiem ene enya asam ketwa ba ko esre da ba ko amu na no sei chira mfa se chire se ne mfoni na ye no asa ba mi ase chira ma mi mfa nchire ene na pose ba ko amu na no sei menka asam odi so mi nsem na mi mfa nchire ene ode na chire ewa hanum sei ya wamu na no na nasem o kai na ne se na po no ochusu no anya mfonso se woma na adwuma hu se waye na waye ni yie nso ye mfiri ho ne yembra ha se die mu ode no otumfo waka waso wakan wodem na ne de apia bonten ensem o kekeka no ne na mabonte ase na po ya arrogant na po wani suban wose wantete ne sa odu hwe yie na emom onkwankwa da ne ho ka ne sen servant no mo so yo de hye no so nya de hye asem baabi aduro ne nya de hye asem nya de hye sesei kwaye ho akoa pa no kwafo de ekoso bible ni mu bi otumfo na etu na po efosa no so wo yo de hye na yase na de hye kronkron no de hye ma say ukoi aswo ba wo kwa wade ni etu ne fu yase edu na adwo a enhye ayi body say menhye skin tight biemo biante na ukunte saa vuto ni bi na ni otumfo edema na poi so wo kwa no onyan enkoto dia ba mi abeche no wanye mo akwa nu kokoti ni mrantu asem bia ho na onko sum servant dia osum mo nkohuri ntra papa no konso papa no nsha da mpa ne ho asem pe kasasa ne nkofo bi na ye ne sa enti wo kwe wonkodi ne ho nim ho asem eda otumfo afutuo nkofo ani je ho papa mi se mani je ho pa ya the new crusading guide obokrata no ede apa Adishimama the Chronicle the obokrata no mesosem ena yade etwa so ama wei na ne bana caption no ena ja wotwa mfonyi dia ba mehu ahemfonom na asantanyene otumfo otegokọ so setutu ababi opemso akora wotena dwam eja Dr. Maakye Opoku Prempeh running mate the ma Dr. Bawumia wono so mehu ni mfogini ene kente ena edi ahimui na podi ne nsa ato eye opemso nsa yam a chese wonom echia na eno ena wo kyerem se otumfo otegokọ so setutu ababi opemso eka che na pose Dr. Bawumia bo wabo ni din our friend se eja wo mebo na chi dom se de be o mo sa beka tumi afimpinu ne adwenu enan no hwe no ama Dr. Bawumia nsensi fom ai mo ma ni sensi fom da etie ho asem de obokrata yi eja odi aba wo wie no chem se ekuo bi soso edi atudwa chese cement bo enkeja akosoro kura no na nkeni kwa se eboro Ghana series no 35 Ghana series ai omo chese nkade na akosoro kura na nkeni kwa se eboro Ghana series no 35 na ose o chese siasa de no mekọ ha dwene pa komakfo na kasa asemwi na wo kyerem se orura egbo soso de atudwa wo kyere se na nado dankwa kufu adfree SHS no siasa de no masibika kọ ha dwene hu wo se a translate classroom without a chalk say ye kwadi suade mu na yenya tredua emfa nkere mofra de no was easy as free as just na asa ade na yakọ
Say mo fra no be ko no se bi mu kura sua de a mo tren so kale kolomi ya ka ho nkrata nwoma ma bonte ma mo fra nya bi nkenkan ye ti ho asem gatafa to so du nan emu chechire mu nyina egu wo no mo we ni me doba osomani Dr. Matthew Poku Prempe ana eja owura Dr. Alhaji Muhammadu Bawumi aso ne nsa ode na kire wiase afa na nyina se wone no miedu no mo kabum na eja wo mapre eye mampanyi di bra na afimpino ene aduonu enanti na po onya declare ne se wo ye no running mate ho asem da oboka ta di aba wo chese no asantema ntem na dwumade ekoso ho asem enso so eno no na Sadia Chronicle ye no what the quotation aba Proverbs 19 verse 20 na asem ne mu ode pa o emu ode pa aviama menkan na ekirikiri moy no payem preach kakra Proverbs 19 verse 20 mebusem etidum kroni yimadue no o say listen to advice tiafutuo and accept discipline na je atenetene so jitum and at the end you will be counted among the wise na ujini nyina tumu a kire no ya kanyansafo a ebeka waka ho bi. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Anko ye ni mo ekoma obi the Ghanaian publisher the Bokrata no ana me de to aso ba umia na po wo mu da ha bio ana na dan kwa kufa we de ochima piesie na pemu a de Ghana ha nyina ni twi ede ono na ekase na do se ba umia ni na po no oju omudi omuni oman daachi omuni oman edaachi na senatefo nso ewo mu pani osafo mafo yewro osafo mafo ne babema en woda hanum ne babema no hofo babema no hofo papa ora kofi wodi kofi fiada fo de yenie ahofe yenie na ora kofi osafo mafo kire se senate hono ona da no bosu ke na onu nie na nyoma hudro bi ni nyoma hudro ya so de gu akwamu masnet sini dadem na ekonanimu no obeye nti anche bia obekeje gumre janu kro makaje gum na wie o makaje gu na jana gu ma chese na nse kra ya tete hotels bi ton mo beton ni nyina no sa snet fapem so mtutu ni yie nti na yese companies makunum ena mo so chese saglami project no womani wombi enu nti saban so omfa mo ayi kakra mra omonso omunie omecho mbobre na sagami project na eda ho no kakra ka no omatimi aye ni ye ni enyaso mfaso na somomen sompa asante hin na wakacha na po ya kan ha so omacho to se o ko no meba kwa na koye wadwuma yie na emma ba omianu ne ho sabe ema ba omianu ne ho so oyiwo wate ni pardon bebre wo party ni munkwa ne yiwo amenana enti watunufo the Ghanaian publisher munsem anape Arishima ma me de inkusita da obokata no na ede eba na ejane nsam ni bi wa edi kan boroboro so ntibra ni adaje yensan so ensei ewo ho ebiem esoro onom no watwerato onom se police ni bi a be se enfienum etwa mu oja okoye nioma bi deferment na yeso okoye kansem bi a na ensem fata na wosinke yehwe ne jeli no na wonya ne ho edidiye wonya ne trididi mu no akopani ba bi antra ko mo wo se kyerem se wasa akoye adefoforo samone foforo ama yakwa akwache no airport nti ho asem da ubaka tai edi aba ewa hanom owie ya no oche se owura John do amani mahama so ne nsam twerefo hia mu di ekoso no wo se nioma makomako aduonu a da inkusita wono eja nsam no gusu ekoso nya de toni trim anase de ono so enya ye nsam oboaboa no makomako aduonu otintim de aba nda ubaka tai makata feto so 9 unya da inkusita usubetimi akenkan na watumu enchene wose senate boss ana wono so apa eye owura Fedible ho ntoma eti ehwo asem da boka tai di aba ade kura Fedible akwakoye ntia senate boss pa ne ho ntoma no
wo expose no the obokata de nkusi tabe chereche ni nyina mu ma onsanka bia no pay na ekenkan Daily Post agenda nyamekasie o ma agenda ni nyina so papa de agi abosu ko ba agenda na agi krata nyina ni mafa na de ma mefa we mra sa park owura park no so kire se emprempre ya yekasai textbooks ya yeni emfama BC student no since 2019 enim guase pa na mamra agenda no so enie ya say 11 civil society organizations ahudro mako 11 dubako eno mo so awrobish napo omo chete napo enra oh what 11 mako 11 I think head ya ben say 3 oh no 3 wa mu dia ba na asemu a ngwafo ikenya da ne sa napo sweet napo oya da ne bitter napo nensemu ananu ada yi ni kire ya wa santimantem nre ya nsemu keka ya na kire se hwe ankure hu na edede kron chese nothing day asemu keka nyina no mo sin nsemu keka no kire se wonu papa no napo no onu no oya arrogant kese pa capital A oye jeni a hand time no sanso ya corrupt di na ba mbi oya corrupt ya incompetent and afes oye nipa a wakeka trouble fo tiribom oya travelist pa nsem amodi ato ne so ne dooso krata di aba ye mu nsem do so Daily Post de meya free mu enono the Daily Statesman the obokrata no so ensam ode ba ye no bi wo ha ye di kan de asomo the obokrata wo dwoni mu dada brof kasa no wadane no entie no so ye be hwe na ye twa no agya na foforo bi efre mu se de nyina ye nim ese eye adisuafo a omkwaji nim de ewo eye junior high school mo no wamuguso a agya omo gina pen miensa no mo twero mo so hwetwato enti BC so en guso ekoso no wo kire mu se osoafo na hwe enwumasu adwumade ntoto yeso Dr. Yawosei Aditwum on de nani abre no ho kura oti wono ma se hwan meti agya wonne na ma ogbo apura wo hwe mofra no se de so hwetwa ne sibi ekọ ana wabọ ne nsem pa edi ama bedwaku a mo so enso adwumade ese wo mo nsa wayekfo mpefo so ma ya ade pa ko so hwe nhyɛ ya afi wo mu di gu akwan so a na ezan si person bi kura mpo no chese ye di drone no and de cost centers ahodo nti wo ma ya ade pa fu di examination more practice no wo se wo form kura se mofra no pe kwati kwan so na wonum di apo akotwere nso hwe no wo se ho aye den de aba mofra no nti wayekfo aye ade owie wo chese Manchester so ubodura mu a wo se MPP mabu na wonum wo ho ene test confo o mani bra brenya asem ketwa omso ye campaign pa wa kosibro ni krom ho e dia ahwese MPP amanyuko ni bekoso atena ban mu tenso mfonyini ne ho senkaye da oboka tai e dia ba ne nsema hodo e ka ho se dem di kan ne di kan dia somo da oboka ta hodo no mu dada enti the Daily Statesman amane bo enono Daily Graphic truth and accuracy every day ba ko pena me day to aso na ya CBC ye kwaso teacher form akuma dunsia de wonuma ye nsanseme ema chese ye kase ye ne de esumo omunye no maye ema ye kase ya doa wo mu eho asem eda hanum se na po yaka saglami ho asem yaka Daily Graphic de obokrata de ye di twatwo eye Daily Guide de obokrata no wo se anu so ya Ghana fo apede de obokrata aja ono so ne nsam ne ye di kan boroboro bi so a fufuro bi a efremu ono hwe ne kata fe to so ensia na ana wadi tudwa ekire mu se apolisifoɔ ehwehwɛ nkrɔfoɔ makomako enso bi na wɔkyɛ saa nipa makomako nso no ɔmakodi nsamone a wɔsusu se wɔmakodi ene se MPP amanyuko no ɔmo atena ya ɛno ɛwɔ ayawa so West Wagon ho wɔn makoto ahye ɛyɛ atraye no so asɛsɛ nneɔma ɛwɔ hɔ nti ama apolisifoɔ ehwehwɛ wɔn mo no achi wɔkyɛ se na nado danko akufo Ghana mampanyin so ɛna German so aban
wo bo mo aba so pa ade krunti abasobodi omo so egie no unya eye daily guide amanebo no mu nkyire mu nyina so wo ne da obo krata no enso emu ye de si ye si o chairman okay oye you nti no chairman ye de apem ya mi nshira mo ma de afei presenters comment quick napo unveiling a course wo Kumase ye behwe niam bebre ye beti otumfo nso ne afutu ode maaye ade ntina afutu bebre wo ho na enkoma opani ni nune ho kobre wo ho ase oka ni mienu ade ntia dien na nanate dien na nahunu ye bebe no so but organization no generally no e ko saying adwempa meda seminia eja etima ka say organization for the program there eja bibia hwe se do mo ye o mo hihye do mo e call ye how o mo buje ban ball ban se de be ya bibia be ko boko na yente watimi ne ye nyina nim se ye busua ba ko na akohia de but enye obia na organize program busua nyina akohia ye be wie ne na yante basa ye bia nti ye be bo ma ba so se do mo organize program no I think say ye kama ye very successful ti organization dey to me it was on point. Okay. Ti ebia omo speeches no na minim say me fa ma adwen chen so fa ho de ya obetumi ani nyina pre. Well, okay. I think say we said the organization na medical kanu omo sibe ye ya amamre kwan so omo kopem so omo de kan kopem so me kura na nim se omo de kan akoye kopija ne sa kura sana omo na akwa kire but kire na mu se sa omo de kan kopem so kura sana omo aba opem so so ye mo na ba so said the o sebe welcome wo mo o hwe because we na nim se be ye se bi kura dem na ja na akokire no nanka obi apia ba be pene ba bia fa ba won so to ne nsa frɛ na hemfofo nyina no o kire sampa ne de hye na eja wanya dibre nti wo se wono so ye do betumi bia de eta ne de hye na chi nti opem so wa ya ade wa kire pa na afen so kwan a party ni panyufo so fa so de ani die ma opem so no eno so I think say omunya bibia on point omo ya ade so mde kan de ne ko kire na sana omba be di omudwumadie ti e bo ma ba so. Okay. Afi womo nkasa ya hodo a eye sha se mfiri opem so ho no mo opem so afutu ode ma ye no na mebe opem so ho no mo no asema opem so kan ye no na emu oduru sa wa me yahu se sa nsema ye kwaso Ghana hanum ni nyina no nya se ya omo ntibi hwe sa omo tepa na ya na omo obebi ombu se panyedue mante ho mate so mante enti ya na du bebi omo abu omani aguso on se sa asem we na nka ne kan be yedin senka ye na ye mfonketua ni bi no mu a se bi kam nyini se komba pijaba komo nka ho asem da but opem so kire sampa sebi mpredua sa kin Solomon na ye di amano no enye se da no so sa keke se de osibi fa ya wo ka asem no eye kasakoa ana wo ka kire napo no se ye yi wei mate se ye se ahomaso na me man tete wo sa nti ono kra ye ne nwanwa se wo dance asu baby nti eho no doesn't mean say otumfo nso age atum say ye ni suru ne ban no a dabi tie o se man tetew saa enso de enkrofo kan no so hu enti man ye enkrofo kan no emam ya otumfo mintimi nka se otumfo ditum say yo sabio ne desie no ne sunu ne ban no ebedu bia so on se osabe kato so say wono de obe sanity obe sayinity so ti ase enti a kire se ebia suban a na poda na di wo fie no is different from the order na di wo abontene nse nkwala bibiri saa na omotie yes enti na make say opim so me to me no na asam na okan ye no enya se wagi tumu se
saa suban na ɛyɛ ni suban okay so ti ase sɛ oji tuma ko sa meka sɛ me no obi afrɛ me sɛ opanyini odi hie ni suban yɛ se ni suban ni o ɔno ɔse ɔno de ɔnka sɛ saa na ni suban tie ti ɛyɛ suban ya oda no fie ni suban oda na abontene ɛno na opem so ɛkyirikyiri mu si wahu eti opem so afutu ɔde ma Dr. Bawumia enu ne ho yes so oyi wo because ebe ya se ko ba se ebe duru baabi no Bawumia konu ne ho a na che se wanti papa asem ono wa se bo ma fia ka no so what you say because o ahwehwe mu na wa ba ne fie ene ye nyina so ani mu opem so ni dibre ene sabi mpraduasa said you wait ni dwumade wo Ghana ha ti so o ne nsa kosi forma na che se wadi ne hwamo nti opanyina futu a wode ma ne de hye ne de ne kwa so ano no okay asem na wo ka ye no na che se futu e wo se obi a me tumi de na me hwe ani mu se obeka no eno ana opanyini no e ka ye na efi bi anya de eni hu nti opem so wa ya ade wa ye na afam de watufu na se futu no betima ye adwuma no e ye oba no si wa hu abofra bu abetu ne fo nsoso no de open or de beye eti opem so de ne de me bona baso everything bibia se wonya kokuduro kura ka sa asem a ono no ye Ghana fo bi keka no kro kasi na nim pen wa ma na nkwansa wo se ye di ka aka sa wo dem batma sa aka ne wa na obi ahunu wa kire sample enyansa bo akwa opem so ye da na ase ene omo aye ni ntu galamsi ase afia aka sa wie wanu atọ ewo no ho si opem so de ne ma wie okay aka wonom so so agya okay amo toto bomb no so na besa me kaka kra okay nana do dan ko akufa ado so kasa opem so ho agya no so on de yedim no se akuti abon de de ya obebubo bia nti ono so ne nsema a wo kan ye no me na nhyada anya nsem biara meka se ye menwa bibiri but ono de ye no ehia ne pa o say sa statement ne hia ono na ado ne pa se die nti no obi a memia betu no afiri akonwa so ne me kwa na ono na mesan de akire beja no emma so tena abo emma so ne sa kasa wi no nana do dan ko akufu ado nhwe ne yie sa yes sa kasa no obo e kan nsem bebiri me da bia mo asem a me ka se wo kasa obi ani se de ote ase fa enti no wo kasa hwa no kasa yi ena so wote ase ena wo kasa se de obi mfa nko kyerkyeremu se de opani nti no wo kan ka be ya wo bra kyerkyeremu tu se de wo pese wo kyerɛ ase kosi wo sa speech wo koma speech bi say adenti na obi a me matu no na wono no me kona me di akire be ma ema so na ema so kyena obo na wo kan ne tra sei na uja no hono ma adwene ye nyina ya adwene ye pe e wa so wo kan no so wa nka se ema so na ema so kyena sei bi a ye kwakwa o se anu nti ye nken ho mmom na anya adwumaden na ye fambriki 8 no so aja se but you can't say ema so na ema so kyena you god nso e ono ne wish no e ya wo wish but ultimi en command ne sa speech bo no ma ye command no so nti e be ko kan e ka ya me ped yanka ema so na ema so kyena a different statement from say ema so na ema so kyena I don't need a definite statement yes omo ye borofo no so what you say e ka me di yanka ema so na ema so kyena wo wish no but ultimi nka so si pen say ema so na ema so kyena sesen aba no onkwa na abeto e onkwa decision ani edi be yi mampanyini da bi etimi sa statement mampanyini esre no tina make say wo kan asem na wo on kan say de be ya obi a no fa because me wo kan say e kan me pa e ma so kyena I don't have any comment to say me because e ye wo de no e na nya wo pen so na e be ye ho to nya nyankopon e na to me no say de ono no kan ye no now eni wo one vote to pe de aka ye Ghana fo nyina ye dia enti mesere na nado danko akufado sane nsem na wo ka no Ghana ye nyina ya adwen ye pe obi ane na adwene and said ye wo kan ye a wo kan tire me kyerem from to different angle untimi nka nche me say ye kan say na asem no me dane no because one kyerem yam ye nyina no ye wo asembu aka wo kyerem obi ate ase but say sometimes so you have to look at it
from the political point of view wohwɛ ɛbere a wom baabi a wogyina ɛne who he represents any asɛm a ɔka nti over there no yes he's the president of the republic but politically no ɔyɛ a political leader ɔsan nso so yɛ a political father who would wish say na emre mu mfa ma no enti he can be pardoned you can see am fan chena fine obia in America obia ne said ofan asemu and this is a crucial time obo election wey no what you want no ka say na ko kika kan sem bia na wo ka no ekaye ya kan say enye ne bone so but ye betimi akoa no ama na ba be ye bone a wo kra betwa anwa bia enyeyi so what you say okay eti wo koye na bibi kosi a afia bega sanse mo kan eye koma omugu so omudi enye onu kwa na aka be champion aka nsem bi sei wo so ka sanse bi sei eti obi so be na ja se mo no mo trimpo bi okay wo na wo di bibi sei ye trimti wie na se ko wie na nkɔhwɛ sɛ de nyina ye hwɛ na ye be ko fa wa wo nsem no ni abɛbɔ tata all right nti yɛntwe anu free yɛntwe hu free na na de no ho na o we any other comment apart from na de no mame emra na podie na breni nti minu abanto aso Dr. Napo na ya na areho aden obo to me Napo nsam na o kan ye no from the beginning to end me excuse my ways obo nyansa semba kokura ni mama me oh yes nsam o kan ni nyina yes so as ye ni dum som obo nsam na o kan ye no nyansa semba kokura ni mama me sabi mpadu to me no yes because obo that time na we gina ho no mo no ye yi wa kire se o ye running mate ti sa abra na ya ye no official mo obi ehunu enke ye acceptance speech nti won nsɛm a woka nyina no kra betimi kra ɛwɔ sɛ wotumi ka nsɛm ane to NDC ni bi kra nso koma so yes me ka sɛ opani afedie wa free sɛde ni esusu sɛ wɔtini mu company yem of course obo sana na me hwɛ animu acceptance abotre de bia no abotre de abotre sɛ woti ase ɛna wo de ba ɛnya political message sɛ wo hu ɛka hanom de yɛ naase si wo hu ɛne afei wo hu a call to duty all free MPP for ni nyina mom ye nyina come together nsɛm bi sa ɛne yɛ expect but obo he baby anga de coffee fire na nka bi abɛya amanyɔsɛm kra no a wo adidi am ayɛ ho adanse wo hu ne ya ye ni nti ne sɛ mo nto ayɛ so aba mayen no akɔ baby me I don't understand at a point osaje fu Dr. Kwame Nkrumah din in the message ni mu madwene ho amenti ase o ko boss ono ni dia wo de ba mu no kra no ehu hia papa na ba ni de wokɔ ni ba bi eti fine wo na ana abaso bode kra wo bubɔ yi ana nanko a wo bɔ na abaso na wo ni na wie yawo ni po ma utumi ni kra mnyini se wo bɔ na abaso o yes psychology a yawo ne fa ba bi a friend in the heat of the moment no say BBSC or reactions and niema utumi ye nti one he was overwhelmed because edano na eyene dia oh yes untumi and rubbish sa ene nyina nti obi anani agi bebre no ne papa mu a yemane nkasa bebre nti those are almost the handlers no they have to be very careful because one onipa ni nipa nyina sebe oya hantan ne kasa anye owabufuo otesei ena wenya kwan na obe kasa wate bi yes na wonte kura no pem so aka de nkrofo keka wate ya kansu ani wate ono ankasa free bia ye boni din no nia akoso nyina wate bi enti obi aya kan nsem agu so a wanya ekwan say ya nso mu obekeka more than that samu of course obekeka atete mum na say beka more than that you try to answer each and every one
Obe wa adwene said what bia wi ya no. Yesi bi mu ade, obe pese obe ka no asem. Yesi me ya hantan, obe pese obe ka no asem. Yesi me ti sei, obe pese to you no, obe pese we explain wo ho. Head kire. In explaining yourself no, one we are no akọ overboard. But it's your boy, you know, I na just be chechiri. But ono kura wa amfam that side. 2. Now he was overjoyed and about the sound said who was someone said yan throne speech yan farmer near say one kasaki can say yeah. Sometimes so quite sorry them. Uko microphone so could ya dance here. When ya j okay can say me what na see wie no. Na fe o kaka say na we senka we me kaka ho. We no na we senka me kan saa. Ase we mani agye aboro so dodo. Ahunti ukotena se back then you begin to reflect on sa ne manema ni nyina. And into omo a sa abre yi. Omo adwuma ba handlers of the man. On say otie political analysis for na. Omo dodo na nsem omo kan say be ya man ni kwasi eja no say ono anfa ntrimu kansem. We say ni nsem bi obeka bi omo twere ma no from na efi na eko. Kakraba ro gwandam. I was say baby na obeka borofo nko ana obeka twi. Obo ani dia ono anasema. Omo ntwere no. Na se na yes omo ntwere no. Nti wa tise ya egbo odin bone. Ni ama platform na wo de beka wasem kokoro wa no. Wetimi aba be gina kansema kese. Asa ko ye ojammom he. Ama se say ya sorry ye obia. Mu program amokoye yankasankasa nsem amokan ye kran kokko. People are not talking about it. But odie no awokoko fa ye. This one kan dede. I say what ya say comment. We so age so bi na troma. Untu unim se kroma ye hye obia epe wano asem. Sada na nsa obia ye din tie mistakes. Na ti watimi asa ko to ye kan wuntie dabi na abehunu. Ka dia no oba na ayo fa. Me one thing na eya mediani say. Sisi ano obi ehunu. We know napo. Sena ya atesem a ye nyina ye nimu no. Na so endra kwa me o ma me eje me nsam se opani ena no awasem ba endra ya ye. Na insanity. Awasem ba na me di se. Dabi munya botre ma opani no. Na obi unyam ben no. Nti no o kana se ma hwe ni ye. Na endra de no ye ne hu ye ka. Na video bi a me hu ye. Sa me ka kira wo se endra no. Anyami. Opim swan anwansi. Yes, si obi ben no so we dey ngamle kwakwa. Aga say mo nkroma no. Wa mo nkroma. Eni omo nso napo no. Onim kasa. Say ya nkroma no a na wo pe obi de ho atoto no. Wo pe obi de na adodan kwakufu adu amem. Wo so so ye. Ha me nkroma. Akoba kan se mo. Wo ka mo nkroma no, wo ka mo nkroma no wie ya na hwa na adu mesinti. Mi so obi chiro bibi. Ana yi na sheda so no be kasa fam. E bia no be kasa wonte. Because ya me na so so kan za mo nkroma na o jai kakra. Opani nyabotre kwara na kede de Japan kwara tunu ho fo. Sa mo nkroma no. Wa mo nkroma. Mo nkroma. Na o kasa se me nkofuo bi so so na mbe defend. Obi ka tell say sawo me ure jawo mo se sa word no na police ye no enu nye be yisu enu nye be ga sa mo na ado no ana sa mo ba wo mi ana how sa na po no omo so sa na po no onim kasa omo sa na eni political campaign ya mu be ye bi wo me ni wo mu defend na pipi ya mu kwa na mu ye pipi fu mo mu defend sa de no wo te language ase che hwan afra mu be kirekirem say awa omo sa na po no ye no ankatwi omo sa na po no ni nimnie wontie kakra eni MPP fu a etu omfo no mu ntie no. Yenka unche
na we ye pe omampani a wo de amamu ya yete hu betoto a wo se kwa me nkroma de ye bisa mo a bepem sa abiri se mo ba ye regional hospital ba akopa amasi mo mra meka nkire yen bepem ne suapon ahodro regional hospital regional hospital 1 ekome kofodi ade ekohwe e na omda so tete ho a omo twefo omo bo no omo mra meka na wo ye ka obi afodi amamu betoto ne ho o de ka fa mahama kura be se ho na sa mahama kura ka se o de mo mfa kufuo nto fom momfa Thomas nto fom momfa Rollins nto fom momfa my friend say nkurumai munyi ono kura de nsi no momfa ono mahama no momfa ono emetoto mo de ho na saka no mom kan ko kasambie no minim de na wo be sankofo abufuo wanya bibia mo ase sababu afia ma menya motra menye wadwe nkire wo ho program no se ya kan nyina wie oba pa hu program ni say program program no de ko kama ahemfo bai ahema da utumi sa santimam ni yaduro no kente ni ade se bra me kan wa ha e na adwempa se ade yekosi ni hene ne ne se de tra hey uti ha ubehu ndo mo hye kama fine pa program de ko kama program ne ko kama okay now on stage no so na mu odin cause papa no sam no akeka no cause ne stage de mu odin ankote hwe nti si we sika ofie nti no mutumi ye stage no ne ne boarding oh okay I see me so omo program no e free ahemfie ho no omo koye no ye kama na futuo no a o kan ye no nyankopon ya adoma wo kyena ye bebo kakra ye tia ne akyerem ne aba ne atie ne akyerem saa ne be no nyankopon ya adoma wo kyena na futuo mienu no ye bebo ni nyina na ya kyerɛ no mu nti ma me fa no mfa nsi ho uyi ahemfie ho no omo kɔɔye no na wo de ba stage ne so a stage ne so nkomo ne yebedie yi stage so nkomo 1 organization no a me maka kyerɛ mo se mo kɔto aba bie mu a MPP se mo san kɔyɛ internal elections bie mu a ayi Henry Nana Boache mo ntuntia no onim organization ba ko sei no organization ye poor Henry Nana Boache se no oye you se DJ na kasa fa Henry Nana Boache me say no organization ye se na juma oya hype man na juma the organization ye poor otumi bo obi din se wo ba stage ni woni ma bi kura wogina wo ba we e ka say party ye wa ban mu organization say na yesi ye unveil obi running mate in fact our program ni nyina no was to unveil the ticket 2024 ticket MPP ticket inte ye bawumia na po ticket podium kra ma anyi bi ye de paper beto so ana obi o man speech eno an se ye bodi anu aba no abekeka wadwen anu ko ba bi musumu nim krofo ase do mo ye campaign no krofo musumu nim ye bodi anu aba no abekeka wadwen anu ko ba bi mi hu amo se eye official unveiling of the ticket of the NPP Dionko ye ohoi onipa on pene ho asem oba be kasa aye eye chairman de omo chairman no to no de ja on pene ho omo chairman no de on pene ho asem obe kasa ase panyini a wo fie omo party chairman no on e be kasa ase panyini wo fie regional chairman mua we yes bra be ma kwa aba political way no se ye ba wo mantem mu a ye be ma wo kwan na wo ama ya kwa aba nti eye welcome message mujina kumasi a musi kumasi fo ya akanfo e ho no wo be kire se wo tin brofo ke kan brofo dwadwirem brofo wo se obi na be ka cho se chale katwi mugumu ho ani mu asesa e ka sen se comedy prempefo gumu ho ani mu ase se comedy mon kire me asem a omo ayi omo wuntumi no saa omo wuntumi no saa omo wuntumi no omo ya oh yes ye be yisu dia ma omo saa omo wuntumi no omo kire
omo nkyere saa omo wuntumi no asem obekan ye ba akokora omo kai ne ene ya ye kase asem ba akopa wuntumi bekan ya omo kai omo nkyere saa omo wuntumi no omo nkyere asem obekan ya omo kai wa meka hwe eno ade joma hama every did them we will break the 8 comedy comedy sir we know how to break the 8 comedy TV yemfo ono fancy ho onipa ba ko a ne nsem obekan ye hyebufuo na wunhunu ne tim hunu ne nan eye omo general secretary no enti papa we ne hypo ne saa no somwa I'm baby. Papa we ni hypo ni saa no. Afi okasa we hunu ni oka. Ose ne yebedi nse e. Wante. So why? Enti we bo wudi me ka se me no abo wudi. Aso dem abem. Aso dem o. No platform so. Say we hunu you could see say program no ye poorly organized. Afi okasa kakra ni abolu mbanyum se menyiwa ya no asa chairman mu secretary no asa osawie osa betwa so we are going 90 DJ Ben no anze me don na obo salu DJ boy Jones afi bete so obi se eye we e ka sen party general secretary party abuwa bemo nyase muni abu agoroso omutiri mu no MPP vote o me eyo mo se MPP fo nko a vote no yes me say mu no MPP fo vote mo mu say eyo mo say omuhia eyo mo say na dia nkra na che say MPP ni no obekwa akoto ama bio o mu dia say no mu no me mo campaign mo yem nya say mu no eyo mo say MPP fo nko a no mu hia mo vote kasame radius maje radius omo ebe kasaye nanado be kasaye onipa na sam ye me mobo enra eye Dr. Bawumia Dr. Bawumia enra na sam ye me mobo ye me bobo na me say papa yi utumu say deep down him wenu ne ho a onyaya anka flag bearer ne kranka wanko pre ti say ye di nanim di bone yedi nanimo di bone nwo makoyi no ena yi no ono ankasa ne koma mu a running mate we enye running saa na poi ena ope and the fat Dr. Bawumia nya saa na poi no ope o me hu connection ena wo de na ahye ne so enti e wo say ono nso so de amememfe for cameras ebeka bibi de fa na po ho na wutumu se na po no akokuroko sem noendre peja ne ho ama at some point unnim se eyo no na oye flag bearer no ena Bawumia na ye running mate no se Bawumia na aden na moye sa papa bobra na hwan we o se ne papa bobra nti o se o papa bo ade o se ade bia ni wonu ma ye de se papa bobra na wade eba fe no ani ensem do keke bi na onipa na asem mo bo se ne me kan yira Bawumia but wonu nso no ye ka se ye mfa nye no sebe otiti aduane boni ma ye funu edia anadwo anipa nyina da no ebe bodunda mo asa sadowa nti ono nso so ye mfa nye no abasa na mfa nye me onipa ba ko ono nso obekasa odwumadie na se ya oka asem kire won batena na ado ba ye obero obehye no eye Canada Japan obeka kire won se time amo ye primaries no mu bebre di bi mu ani ne saa nneoma enemu firi ha wei ne nsem a na wo se wo moka enemu firi ha mo amoye mpanimfu a modidi dom mu animu a ye de mo be kire ye no omo ana mo tata wom monko mo ho na mo no mo nko kasa na mo nka mo hummom ene betimi ma break 8 yemfa ono de emfansi ho na ado bai no be robe she no say no de nei no watimi waka me ne nko ba bia ne se yate
Wati mu akam ne nko ba bia nkam ye be ye kan ye ho abom a ye kwa ko breki 80 no Oma muru afi. Mudu 8 ni ho a wo kwanza mu taso na se de be na kura mom di ko breki a 8 na nkasa be pom ato atwere baby sunsum na we 8 ni ho no sunsum ya se anu odin so ati ase Ghana for yan krofo bi a ye sympathize and it is all how kasa yi a ubetimi ne Ghana ni atena yes anu di mami ka se mo nchire obi ka jo se yewura John Mahama oba na obema Ghana Dania oyotrofo munsi ni hu ono John Mahama na nkaza nsem o kan onimi se bibiri nu a oboa so o kan kwa se campaign dia o ya utwa ntro kakra no aka no kakra into ono ane nsem o keka no wonim. But as we stand now, and I say as it stands now, so what the John Mahama any ewura ba wo mia kugina Ghana ni bi animu a say obetusu Mahama nya say obetusu Mahama say Mahama e be bibi e so chen no but obe sympathize with Mahama because of how Mahama a comport ne ho and it's how are all presenting in some e de kire Ghana fo Iti munga njira Samu MPP fo no America se omunsua se de ye kasa ne se de ye hye ye ho so ne te sera mo kinkan quotation no Chronicles ni quotation de bae me te sera mo kinkan se obi a o hye ne ho so de mantene na ya wadwene sa wona tumi wo nsem nti dia wo pe na wo be ya ebekwa etia wo Ghana no as we speak no obi no betimi aba na be na ne heaven obi ani ho nkofo 24 hour economy omunhunu mu kire yi enya message huhuhu bia obi ani ho yewura ba omia oso e di bold solutions yi oboa we ni bold solutions be bia but eye kasade said you obe kire won semu a kire Ghana fo e wo kwan boko so Yewura Mahama ni meet the press no edu ba bi na ne bu afu se wuhu ya questions ni bi e baaye no na ne bu afu but wonye smarter wuhu wonye smarter wuhu se duru ba bi John Mahama bufu ye especially asema Captain Smart ko bisa no se yehunu kwa Nkrumah yehunu wankasa yehunu ne etiso yi ni awo kan yetie 24 hour economy enye bibi foforo koso die bempa na ye soronko oyi ano na bufu kakra wo mu but wonya smarter unhu free senior high school oyi ano na bufu kakra wo mu but wonya smarter unhu oye panyini ya oye mpaninde se na kire se oye panyin maturity na kire no ya se bibia na kai no ka hona kan ye meto bomb no meto bomb yen ye be say ye hu fin sabre ye to bomb make kama dwam o mahunu se me ye no nonsense yo ho ke kan ko yen so ye nim to ka ko dumi so bia ni ho sa nwa ye de ni so timi gina ho keka to tenensa ko be nku ni fa nanka tuka wo gina ho se nanka wo pepa kakra eda we you so ebi be ko bisisi na po we ka ho na po ka ho na po na mechi batie no kwasam ni say baomia or try the possible best pa koi baomia kwan na wonam so no ne wo ye nuoma kama diama no ba na po send you obes send you na wa fe na wa hu kra na po min kan wa ha se MPP co position ni pa me ensam me bo mu din ya ka na akwese o kan asem na wa fu nwu ya wa mu ka metena he na ka mafu ni gu that's me zo mo mu bu ni ba nanka wo de bet ya shase bet wo mo wo de shase yes okay na wo de wa page wa funa de wa furu gu so aha don hanka wo no sa na de wo kasa o mo beti egofo mu ati de o mu di se nyansa eni paniyem nyansa eni paniyem o but me otumfo asem bi o kan ye
Sa ose hwe na wa ma ba o mi ansense fam. Oh. Na nye na asi. Sa won so and some ekoso nyina ya titi no ya arrogant. So, yes besen ko. Endra no a o. Endra no a wankwa da ma ade anche. Endra no a. Ena wo sesan wo ho keke. Wo sesan wo ho yi ntuma ni fofo. No share. Oyi ni boom kakra. Wan fa ji antum kakra. Hey! Ena endra no a obrempos wo tu. Omo so say otumfu atimi atufu ente se ma papa yi say si form. Because when him say ba omia no ojo kakra ojo. Enti wo kwa na asa obi a otu ni ba o ya stubborn. Oni position o se na ka omo de ma owura na po. Na so nka omo ye ni campaign coordinator. Nanka ono no ko unse oye sa yo buga. Danda no oye no ho no. Gangster obi say gangster running. Gangster running. Eti nanka omo agya no na ono no akofom ho no. Ha nanka oni grassroots fo no. Ono ma kwakodi nkomo. So what is right? Ko gidigidi se kro mbati ase. Grassroots fo na. So oni omo be enyina ye. Enyina lo tutu yensa ni. So be ba na omo so awie egbo ni bi na omo twen ho. So oni mo wi aye. E form ha de nkra no de chen soro ho no. Enyina de aye ho ase ha. Na me nkro ni pa kra o recommend pa de. Recommend what is written. Nyankopon na ye na adwuma. Na mo se ya twira to book yi. Messi Nyankopon ye na adwuma. Unya motere ma nyame. Nsanje ni Nyankopon recommend bi. Oluma guso ye. Na ne. Oluma guso ye na adwuma. Yate. De nyame ase. Ti ya hwe omo. You busy message. Already aba. Azeden. Bibiri do akoye dancing competition. What's then? When we take these MPP people to dancing competition, we will fail because they don't know how to dance. Mama. What they only know is to raise their hands and at to pabu dancing. We are casting. Wamuna ka masam. MPP for do. Omu ni musa. Nani asansu so ye dia. Anu ye dey. Hey, now we more than better to ayi. Professor na. As o mi trim. Hey. It's your man ye. Nice the daso. Punches won but you know Rabasem wo. Na say wo ma one the opponent na nya. Na. But you know oh yen so anu ahwe say. Maame no onye politician. The woman is not a politician. Napo is a typical politician through and through. Was that speech? Is that no. Tie. Other politician musibante say. Tie. Politician. Ade bi obeye bia no. Ohun the sense in it say onfanye politics. Space crash no a obetimi e dey politics. Oh yes, omo no they derive political opportunity from every single thing around them. But maame no onye politician or tries to be a politician. And into we then ni sude ne bayan kasa no. Ebe overshadow. Or no try to be politician. Politician. Ba omi anya politician. Na so hwensem wa papa etimi kekan. Wana so ya de ni ya adwuma ene wanu ne ho. So nko obi tie ne tena se wunua. E kwan na nkofo nde wafa so na ye wada kamera na ya tato ho no wo. So obi ka kire no ntem anka wanye de oyeye no. Well. So that's here. And into no say ne ye bo no ane ne maniti a na ne ho yira no no. Since you on can be. So on suni I can be new. On say waka say ne ho yira what is say wasa o keka say ansem ni. Wan ka biem. But here be the case you nipa bi a. One dey wutu ne fo no. So no ni bi na boni o. Wa wie. Na mo dan ni how na. No a me be true no. No so say baby me kwa na me de akire ja no. E ma so ne. E ma so chena.
wei ya o wei mra wei na me di akire samo wala ya chi jan fa jan na no na wei on se ko di ama no ko to aso wonya ne sei wonya ne sa mo ma no mom ne be usa ampa de wo ka no abi ni akofi eno ye se ye eno ye ne se ye oya ne se ye this year na me ka jo se wonya se ka de sorry asetena so na kunwani so na me stia ne ma no ai be stia ho ka ho no ma ko presentation se na ko baby enkunya ne de he dia he nia okọ baby no kwa no de ko no se no de be ma no baby de si baby oten abankesi mu no because enani no na ye oso akọ no ano baby fufuro abankesi mu ye ende so ye mpija eno cry se be si World Bank me say World Bank si Bank of Ghana eno ne sa akofona bia ya na omudi sisi ho no ye nyimpie basabasa ye be ye pia je so o mamu no ya de ye wie pani asesa ni nyina de ko because they are pure gold. Nti ewie ya ne the core Bank of Ghana. It's kakokos. Nti Bank of Ghana for na hweso. Oya de. Nti esa na tie. No ka ne de obetima nsisi ya. There be ekunya otima lo. So otima ka setena so ma meba. Nti ya no nkase. Ya de ya se opani na nkasa yie. Asem okan ye saamo nkroma no ho na ye me ja papa odi eti bebi ankom odi muntie bebi ankom ni ko wie ye tena se se no na enwo se woka se saamo nkroma no e de bi mu ahya ase ya kire mu se onka abone ye se oke onka abone ye ne nyina sa asem ne se aye de enti yansu ye be yusu enti saa wo mu naponu nsem okeka ye no eno ne ye kire ya dwene de fa ho ano pe ye da se ye gina so na ya da ne ye ho aba ye ba Samon semono amukoye wo no ye ba beto aso edi hunkomo Wadansi ani mejo manfo abro pa me kire hunchu capsules abada hwa ye makana be kaye ni wo hunchu capsules e wo ho no a entwe ma prostate enye kese me hawo omanfo amojo so tentem mo amojo so a ne mo ye mo ya anase mo ntimi nyonso kora wojo so ne mo hihye no obo ana joso no kora mu apan bienu na ya bese no ho obi so ho no mo a joso de tenten wan kan ho kora no ya joso gu no ho ebi so joso no kora twetwesi sa ma ne hunu woni mo nyina ehu muaye ene hunchu capsules me nua no mo ma ya ma ne hunu ba ko ye fichi kuro mu nsam na me sei araba bazen pills ageme pa enti me kan fo ma mo sa wo fichira waya sitimi hwe usa na wo humeti etoda bia emoja ntimi ba pii dodo anakra se bia na twetwesi ebi so kwa de emakra emoja ntimi ni mu afusa ne yie etoda wo kwakra mpo no sa no ho kani behia wenu ni afichikro mu hawo nkaye ni nyina eho adro ani araba bazen pills araba bazen ena be ma wa your best man na opese wo ye no odanko LB Amuafo na twumesi Kennedy Drugstore Well Green Pharmacy Mama Doris wa Asenfosu Francis Mensah wa Asenfosu Frank and Doctor Pharmacy wa Esekuba Dobembra kwa anebutu afre kurumpe fu 0504 906665 and 0545 906665. Hey, efia mi hu wache papa. Bra, na nsen yade a me yade ye. Enye odunfo bi na kire me kumi herbal tea. Anka sabre adibone. Adu me na aka ho asem ya na. Ebia. Kumi herbal tea de eboa ema enkwamo woni paduam gyan na so yie. Na sanya hoden ekutie nyarwa hodo a ewo ni paduam. Eye tea bag anopa bia oyi ba ko de tun so hye mu a minute be se du ekosi dunum entem no na wanom. Enwure nso saa bra wode de wi a wo koda. Enipa do pi ananom kumi herbal tea ni bi a wodi ho adanse. Oha hodo bi e woni paduam no kumi herbal tea ebe afi ho ama. Shano nso se oba pemfo obi o makoda nufuo ana akoda woni mfrinhia edudie edre wontimi enum bi. Ubenya kumi herbal tea ebi ato ewe bia oton no ahodo. Kumi herbal tea Yesumo Herbal Center ensano adwuma Dr. Paul Kumi Minta edaso ya no. Obetimi afre no ewo 0248 716402 0248 716402 ana 0503 785656 0503 785656. Kumi herbal tea na eye immune system support. FDA age edwedie nkratoi atum. Yes. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Yada se watwen yen ame akoje aboafo nkrato ye to adwumedie no so de ama ma ache eno ni dwumedie no edin ofre me obowo ba ofori
Amanfo. Wadwenkyerɛ wode fa 0533898915 0533898915 wode fa hono de ba yɛbɛkenkan ɛde ama normal SMS anase WhatsApp. Facebook no nso eblezi ɛne nti kɔ hɔ. YouTube no nso saa wokɔ hɔ no mu a wode wadwenkyerɛ bɛgu aseɛ na yɛtumi akenkan ne yɛkɔ so nyinaa ɛde ama wo kama no pɛyi. Ensɛm a ɛda pono so sɛ Chief Justice edin a obubɔ yɛ de ma ɔmampani so ɔmfɔ nko Supreme Court ne ho nsɛm ne nkɔdwo saa emranimfoɔ mpanimfoɔ bibiri no aguso ɔmo kyerɛ ɔmo adwene de fa ho anɔpɛ yɛbɛhwɛ na yɛtumi adi ho nkɔmmɔ yɛbisa wo sɛ running mate foɔ no ankasa no ayɛ ana yɛkɔ abatoɔ so eyiyi wɔn no ɛyɛ ana wɔn wɔ influence bi ɛde mansunsan so ayɛ ana abatoɔ no yɛkɔto wi a ɛde ba no ɛso ana na yɛfiri hɔ no mu a Endra ne yɛbɛka kyerɛw sɛ nurses ne midwives ɔmo ewie 2023 batch no ɔmo ɛde to Ministry of Health n'anim sɛ outstanding allowance bi wɔ hɔ no ma wɔsɛ yɛde ma wɔ ɔmo awie school deɛ nanso so saa anumuhyɛdeɛ a ɛyɛ alawa no ɛwɔ sɛ mpanimfoɔ hwɛ no ɔmo de ɔmo adeɛ de ma wɔn na Mobile Money Advocacy Group Ghana ɛnso so ɛna ɔmo kyerɛ sɛ Continental Mobile Money Interoperability a mpanimfoɔ de aba ne deɛ ɛyɛ paa ɔmo bo ɔmo aba so ɛnkɔmɔ no dɔɔso bibiri no aka wei ho yɛhyɛ ase akɔ ahoma no so ne ɛne mpanimfoɔ adi mu ɛnkɔmɔ Owura Stephen Kweku Goman ɛyɛ Operations Director de ma Mobile Money Advocacy Group Ghana yɛne ne nkɔtwetwe ɛnkɔmɔ ɔpani wotie nkan FM so ni maakye so Bibi aboko de about that aroma fine the radiasi anope de ba wo nchen a mo nsem a mo ka de fa Continental Mobile Money Interoperability no ene ye pese ye bagye nchiremu kakra apart from yenye de no e wa ha no a obi atumi send sika de koma ne nwia no empanimfo asan de foforo aba meboa Dr. Bamia and program bina or no co propose here. I say, idea or no preset Yama Embra. All can know the two anything. Before the amount I would also I came before or more. Say, your chance, yes, I say, Ocean of Groom by a chance, they can say a South Africa one current a very, very quick challenge because of your mind or no economic interest in the idea, foreign influence, any foreign policy. You know, Osha, the whole Africa, in West Africa, no crown, you need to come for you see. And no crap a challenge. Aha. In the I think the amount being able to say of present okay, infant man, ever boy. Now, young mobile money advocacy on okay, yate near bear see in commodity BC Hanomo na udrua na briwu mu ebesan aba wonchen bi me da se anopa yira all right tinti abusia ya ne Owura Stephen Kweku Goman or your Operations Director the Ma Mobile Money Advocacy Group Ghana ne ne kotwetwe nkomo ye de aseda de kwama Jubilee Hospital anopa yi Jubilee Hospital si en kanche osa pomuden ho nsem de ni nyina da wo mo abam ombehwa ma ho ato na afei wo de akoye wadwuma gina ho na gya yaresa ne ne eje wato ho no mo ene yaresa nhyehye ne dɔɔso papa Jubilee wo mo abi o mapono mu ato ho no mo adwuma wo mu die no osebra na beje wa yaresa ne fa kɔ to abrabɔ so wani ana wo sin wanyo how bi wo ho a omo eye clinic ena dental clinic no wo ho empanimfo a ɛwɔ ho no nso aben ombehwa ma ho ato lab no nso test ahoduo nyina bra ombeya ma wo uyi no di si nkyɛn a omo no aduane wo ho nte bia wode hye bi kokoda ho no mu a ba bi obedidie die ubenya bi na wato nuane de akoma no insurance oje aban de na nkrankran de
ɔdan aboaboa manta atwene kɛseɛ no so na Jubilee Hospital ɛwɔ mepatɔ yɛmfrɛ wɔ mo 0244 5799 0241784645 0241784645 ɛno ne number a wobɛfrɛ no ɔma gye wo soɔ ODI Electronics ne deɛ aka kyerɛ wo sɛ asɛmpa na aba fie ɔde asɛmpa no aba wo fie o ɔde asɛmpa no aba wo fie yɛdi ho adanseɛ de ho adanseɛ di ho adanseɛ a yɛka kyerɛ wo sɛ wo nso so to gyidie ni akukudura na mɔnwe ne bra na bɛgye wo TV air conditioner fridge deep freezer washing machine rice cooker blender kettle microwave ɛne ɛsɛ yɛkeka yɛbɛka amade akye fa akukuduro bra ne bra bɛgye wo deɛ brands a yɛtɔn Zara ɛna Nasco me se home appliance no ɔtɔ a tɔdeɛ wɔ din sɛ yɛ kettle na wopɛ sɛ yɛ ɔfrɛ ne sɛn blender na wopɛ adeɛ bi a wotɔ no tɔdeɛ wɔ din na ɛho baabi sɛ yɛ a ntempa so wakɔ ama ɔma yɛ ama wo yɛn hɔ no yɛtɔ nyina wɔ din tie sɛ yɛ ntempa so yɛbɛyɛ ne kama de ama wo atem dan kwantanum MTT di ne ebutuo hɔ no na yɛdi adwuma bra na nea wopɛ no TV o sɛdeɛ yi o sɛ wo sika wotua no pay kinkran de a hallelujah sɛ sika no nso nya nwie saa nso a wobɛtua ɛfa no bosome miɛnsa ne akyem na watua ne nkakra 0539 500514 0539 500514 number ofra prince ne ne dom bejo so na nkomo no ne wo edi nti yenko ho no momo ayen ye kwa homa ne so na ye ne Frederick Opoku oye secretary general edema National Tenant Union of Ghana ye ne ko twi nkomo wo mo nkomo bo ne etiawa na no Yera Mahama kokasae o kire se wo mo de low cost housing initiative edeba na tenant union ifo tie no mani adwo mo ho ne yesi adan mo wura fisa glami ana mo so short memory no mo wobiri owura Opoku timi nkan fam so ni Maakye ejoso o mi nua be ma na o se mi adom me ho ye na wo so na wadaro ma o ɛna no ɔmampanin dada enhyiemu ɔne yɛn nsɛmtwerɛfo ko hyia no mo kyerɛ sɛ ne nkasa ne fa baabi ɔkasa yɛ de fa kwan a yɛbɛfa so na yɛnya dan ya ne bo wɔ fam ne yɛtumi akɔ rente adam mo kyerɛ sɛ sɛ te saa deɛ ne na ɛyɛ paa deɛ di kan saa na maka no deɛ di kan am sɛ saa asɛm na yɛtwe ho nkɔmmɔ deɛ di kan me patro ma me fa akwanya anyway na menkyia ankan effective de bona wuti na me sampa so entanchia one hour hand dan ho kan o ma ho din so na mi tina ede kasa wadaroma asema ye kan sia no am say enye na no President Mahama he meet the press and that's me ko see but somewhere 26th of June and initial the office or come to me yes Accra and you person not for 10 years person all your about housing because in a hand if you say your interest in this election and over beyond about a damn house any point or the say power or the book on a maximum for really and your real house or be able to access in Intina yes you could see on country so it's a honor that issue of no cost in the obeying abba anyway nti all can no na mo wura fi Saglami affordable housing project no ana na dedi kan me pacho Saglami affordable project ayete dedi kan wie me pacho ti me I'm not here to defend or to support Mr. John Dramani Mahama the point in say or say or per se nyame boa na say onya akwanya esan ebe yo ma nyina obeso of legacy na okofi no ohun kokun say e see edify a town yi seriously well come to think about it also at the point in time and then the wife Lodina Mahama also eko hang down bi after say we feel about and two and we want to ma o feel about one ko hang kakra abon mo ga na office taxi dia wo twa ye any pressure na nyuma fo ne omo the drivers any ska wo twa boso me ni intervals na any 3 years 4 years na any easy
It will if you say yes. So we aduane fi hɔ a ebi te sɛ ɛdan ho asɛm ehia paa. Eti papa no say ɔno ɛnam sɛ nti no o believe sɛ saa the word affordable housing a yɛ ka ɛyɛ relative ofi sɛ ɛyɛ affordable ama ɔno ɛnyɛ affordable mu bi based on income. Ɔno fi sɛ ɔbɛtumi aboa a ɛde hyɛ pa atokwan mu ama yɛde bibi sɛ low cost housing. Low cost housing no deɛ it's not affordable per se, but it depends on to be earning. So that they are one hour earning between a particular income. Everything else is a dambia are buying any anchor carbon at ESC. And I say a dambia or my intimacy as social housing. Now, it's mama, one hour need our community and second. And if you say a young papa, in as much as say, Wakasan, you won't manifesto. And you will be also manifesto. But the team for us on the back again. Say, young for low cost house instead of affordable housing, and papa. I will say, it's me applauding. And it's not, yes, we are going to say, the intention of low cost, a young for more brower, so project and our person. So to be here, the point for. And if you say, I have a papa, because Nipadi, Wabada, or also a sort of beam, a CX interrogating the year. You was at all the canoe. Omiya na ase ebia ebusimka to kan so no bi fi se wo de to so ne mu na se ko balance ko bitima ye bia aya de papa eni to no ye hwetim se that was so go be launch the manifesto na ye be hu sa no ma no enye ye be compare who the end is no mama kan na ye bom na ye dia to so ne so na ye hwe to man ablabo be boye abra onya kwan e ba ban mu no omunya be hwe na ye hwe de wo ka ba house no na yetimi adjust suppose a company a contract me take a decision on the exchange ye ebe body mamfo and you we no so a ebe friends and trio fuku ebe trends and some program am obi ehun say national talent of Ghana e ya analysis between MPP and others you feel say we dey it no yin no yen support yin push na dey ye no omo abram no make the safata in Ghana for the same youth we me yin your manifesto and me yin your manifesto it yet me ka say we dey and I will dey the men so no me na the bar ye be hwem na hwere ye must take a stand on it mo ani nkyeremu ntia ne waka ne saa ye nyina ye be wa atwane ye mu na omumiyu no nyina sɛ ye nya ne ntia sɛ NPP kura de omo kyerɛ sɛ nyame adom a next month ɛno mbe pa wo mo campaign no ɛho entoma nti eduru hɔ a ye be san ba ne no aba beto anko bo yi so. All right. Ora ye ne ko twen komo edin oje so ne Frederick Opoku secretary for Edema General Secretary General Edema National Tenant Union of Ghana. Na just one more ha dan ye nyina ye ka ho bi. Ye nyansi dan ti ye nyina ha dan ye nka mu kuo for eno no. Hey, on my way. Imu nsem no to the bia. From Point Enterprise. Also me kan kyerɛ no pay say open provisions ya no ato afa Hawaii. To fa our provisions no bra beje wo de na fakudi ujuma African Queen Elba pa elele hwan sin tie ha okɔ no mo a ade ne say provisions nko ade a okɔ from Point Enterprise a won sabe ka bi cooking oil no or na horo ɛmo no ɔtɔn no nkituo makasiem ne yɛdeda ntɛmo ne nyina wokɔ a won sabe ka biscuit ne nso saa tofe milo nom ni do carbell nom detergent nom ene books nso bebre no a yɛba ne diapers kora de ene ɔhatro sanitary pads nom baby wipes ne ne ka ho padlocks chargeable batteries nom ne insecticide nom yɛba no air freshener sapo nyina da opani wɔton bi yɛba ne nkun so de ade yɛ sra de di dware ni nyina obi me pa cho ko ho no mo awe frimpon na nurse no nso nsuo ne drinks de ɔhatro ɔton bibiri na Mandarina Hotel ase ho no na obehunu no sanso ɛna Canadian Bank dankɛsie mu ko ho no mo a drinks nko a obenya bi atɔ ɛwɔ hɔ ɛno mo nkwantani new market nso so abɛgye ne nkrabata ne bi wɔ hɔ afi ɔsanso abie electrical shop atun din sɛ adwumawura electrical shop a ɛno no wɔ Liberty Lane ɔne akona na abro san ne die mu hwɛ ɛhɔ okɔ a electrical cables, electrical bulbs, lamp holders, ceiling fan, multi-socket, blah blah. Then
kɔ hɔ yi wo nsa bɛka ne nyinaa bi na wode akodu dwuma watete so na ka akyire kura a waba mu no ɛyɛ absa ɛnɛ yi absa kane Barclays Bank wɔn opposite hɔ no a o foforo bepɔ no mobile akɔ total filling station hɔ no ano Frimpon Enterprise abibie bi wɔ hɔ no mo a adwuma wura ogusu edi papa edi no korɛ de ma ɔmanfo ɛwɔ hɔ ɛno no wɔntum anopa kosi anopa dia wo pɛ bia anadwo da suom kura kɔ a onsa betumi aka Frimpon yenye wudeni woyɛ buei adwuma wura no wadi papa acha ogusu a wadi papa elder Frimpon anopa ye chiawo ye bɛfrɛ no ɛwɔ 0244897525 0244897525 and 0206473953 0206473953 and on number abe friend won atimi agye so pepiase ampedu enterprise nso so abeti atom edansie ho niema na ode abɛboa yɛ na ne nkomo no enie pepiase ampedu sɛ menka nkyerɛ wo sɛ o per cement ye di si dan sɛ wo de no ɛyɛ super cool cement ɛyɛ super strong wo de no sɛ ɛyɛ super plus dia wo pɛ bi akɔ iron rods nketwa kɛse na adantemo marine balls nso saa nkyɛnse de bodan so no so on bebre no ho aka de binding wires wire mesh headpan shovel fidie editwa blocks na blocks nankasa nso obi ɛwɔ hɔ no mo a wetwa dada free 4 ekopem 6 inches no woni nyina enwea abo quarry dust or supply we no nyina bi cars wɔ hɔ a cars no de omo ye ne sɛ otɔ nneoma ni wie ne ehwɛ ne ɔse edi kogya wo a na ɛno nso so wɔn de akogya wo ɔmo nyi sika ɔdan boabo ɔbɛn Akim State Junction Jubilee Hospital nso so ne nkyɛn ha ɔmo wɔ hɔ okon kwantanim new market ɔmo ne di animhwɛ Suedro kwantempɔn no so Apiani Junction ɔne ne di animhwɛ saa nso na akyea so wɔ ahwene ase ɛyɛ 0244 166937 0244 166937 ɛna 0208 299115 0208 299115 ɛyɛ number yɛbɛfrɛ na Pepiase Ampedu Enterprise watimi agye yɛn so sima aduonu nson ɛna aba pa no nkron ho nokora chiame obowo ba ofori amanfo da so ate akonwa kɛse ni mu a ɔka nokora de kyerɛ adasaman nokora no etwa nkrofo bi te sesekan no ɛno anso so ne aduru ɛbɛma ho atɔ nti ɛbɛkɔ so akeka akyerɛ wo ɛna no ɛna yehu sɛ nursing trainee for ɔmampani abɛdi akyire a wɔsan tu frank ade ama ɛne pepe wɔne na nante ya na enwe ɔbɔ ɔmɔden na okuko hyia wɔm na ababa wa ba akunya akukuduru kɔfa ho asɛm ba kyɛ sɛ nyɛ saa gɛ no a enti saa nursing training for wo ma menkɔ ahoma ne so na me ne Ebenezer Boating ɔyɛ president Edema Nurses and Midwives 2023 batch a ɔmo awie yɛne ne nkɔ twin kɔmɔ ebe na woteme nkan kan fam so ni mache na umpo mbɔkɔ deɛ nyame dia ma dia che ya ye mpo mbɔkɔ ne nso akade aka na o ye adwuma na wote fie but you see ka se mo hospital kwa na yidi nkomo so udi we wutiri ye a wenya clearance ana the Brazilian clearance we a mandatory national service and ya oh okay I see into we adwuma ene ane ye monitor na timi to aso ye dia wo ye anopa dia ba ya mo ankasa mo krata mo atwero a wo nsa hye ase ene mpanimfo aka nyina nso ka ho bi ene epese edi mu nkomo kakra wadaro ma se mo ka se Nurses and Midwives 2023 badge a nkomo be na mo pese mo di kire yin Minya be ma me da se na anopa ma chia wetifo nyina Ahenkan FM de ya destre fasu die na de nkomo fasu ni se abai mu mpanimfo be no metu ho na mo amai Minya so de wo hye dwumadi na se no kai na fa pepepe bampanyina be de akire na mo a wo bo nto ade bi akuma ba ku school ko bi sa na yala wan so afa so no ko school afini onya bi da da hon sen kan tete eno na bampanyina be de akire so onim pe yinti amaye inti obama Ministry of Health ka na oma tua amaye ampa May 22nd ewo Good Morning Ghana show so Metro TV na Minister of Health Dr. Bernardo Kuboy ekojina TV so ka say ye diskana ma Ministry of Health
say omo fentia sini net the midwife allowance my yen into a tray year group bia ne abosome do an bitu ama wo mo na year 2023 we nursing and midwifery training colleges ni nyina no na omo de ka 15 months and some be may move 4 months eja when you born a 30 so e de na ke ya sende ma ye be fa ne sa na so 4 months ya share ni muaima na nya 4 months no ko an ye nuanom bi o ha omo ko 2-3 years ni nyina allowance no ma nya bi da bani do maka 30 months ye o mi nuanom bi o ha omo no mu nya bi da na so na no December omo ma ye bi no e no mu nya bi omo sa bani do maka 27 months if you reason ke ja 4 months be bana ya national service ya si ye de etwa en kakra bilia ya share ni mu a na ba nti ye nam ye mother association e friend James aso me ni eko Ministry of Health Commission so na te na matches ke na 2023 ya ini su die ye de ma ye e ma panifa ka say ye say omo e compile ye nti enche de be ba ye hwe wo mo ni ma wura twu ma twu kwa ebuko e ma ye tan so ko ho bi mu a omo da so e ka se ho atem kro na se omo compile ye omo wi o present ye de ba kire se ye de chen ama June akọ na wi ye minia June akọ na wi ya me July mu and 10th July the last week e sane James afọ for ko bi sa nwa asem wa asem kro na ni nkomo kro na no maka che omo da so compile ye le e ye ready on be send ya mind minia ye 1 year 2023 wi ye te minia omo wo school ma omo nyomo de no omo ye 3 year group mo timi de 2 to 3 days a compile omo list a send you tika ma wo ye 1 year group how long that person mo de compile and list a send you tika ma ye minia me kan san ko chiro she last year December omo ti ala wani bi ma ye e list ko na omo de tia ma ye minia be ma 2 months ago omo put ye national service list ko na mo de put ye national service minia list be biem no mo pa almost 2 months ye omuntimi nya ye compile we ye ensend ye sika ma ye ni pe pese omodi en sahye boa ye nso ye ntena se nye hwe han sa enunti na 2023 ba ke we 2023 ye Kenya ma ye no ya ka ye ho abu ma ye de to Ghana man pe nya de je la Dr. Mamadu ba me ni say sika na de ma Ministry of Health mo nchema training ye we 2023 ye de no omo te so omo pe so mo de be ma ye enti won kantra wo no mo fezi kama ye na wo twie mu anya sa twa de bi e de mi Ghana nyina be fa tie nka e wo kwan foforo kra so. Oh, I see. Now, before I may be my next question, no, ababa wana okuko bisa sa question no mu nyina mo pe bibi kakra ma no mo jeje ntobo ama no. Minya ba ye se de mi di Unya be ma o opani. Minya be ma fa cheme. Thank you. So the na me di kan share dia na me kan ye 2023 for ye we school last year ya ta do ya share national service na ye ni chenye ku ye nyina ye share Ghana Nurses and Midwives Trainees Association Jimta Kwate na so say ye wi na ye share Jimta CDM na ye rotation so ye rotation allowance nti rotational Nurses and Midwives Association intimi nkoma ye nti ene ja ya ye brapi na bom ya suggest e dia ma Jimta Kwate ababa wano ono na akoka ama Ghana say training nurses ni na bibi kakra mo bikra mo edi komunye bibi mano na nzuminia be kan ye nyante hwe ana ho nso de ye ka bi enye yi ejai di tie be di memum de ye di yi batia Okay. Some ka te di so aka se abaya no obetie nka. Okay, enti esono omo a ye hu se omo zo manya let you anu omu di asa na esono omo ho omo nka mu ko ni ho. Omo no ye omo wo school mu sisi se ye peken ye ni se di efo omo de ne de se de Minister of Health card video mu no omanya me mo video ni ma o saka ti enti bi nya forman eno na e maaye ana mi e ni abrese ya bram ka omo de sa be se boaso
enti mo hyase a mo kasa wo radio TV so ne ne keke ka ho no empanimfo enka say okay munya botre munya ntie ni communication bia from them. Menya be ma yenyanti di bien free wo mo ho yenyanti shi na ye ne afa ne say obache jere na utisi no di acha yenyanti mo nkan die e bia yisika no no mo boabo no na na so ochina ye phone so kwen die training na ne asem no sueka anya sa bia menya be ma se dem di kan no na me adoma twada kana for betie nka wo kwan for so. I see. All right. Ina just say momo no de munye nya ba kokra we untia mbu kra on. Le ba so de ye course no see nya 30 months allowance. Minya afena ye mu 15 o. Ye mu 15 months. Munya mu 15 inteka 15. Okay. Yes. The real school last year access national service I find out they can 15 months. I ain't no the crowd here or the almost 30 months. It is so 27 months. Yeah, in a real school last year na ya wo tse nkrofo ka se eyese alawa ne be wo ho na abanya de wo ka dan se ye betwam wo tse sa nkomo no menya nkrofo ka na ya na penti no omo ma de gine mpa ye omo nko bi no ana omo mfed mu ida no na na mo ka ne kese se aban no intwem esan se do tini jaw no ni se ne fa can you allowance ni wo im tell the school fees ni esen me go school first year second semester me school fees 1,800 mini abema ene omo first year omo ma kwa second semester omo go school no omo tia as much as 3,500 mini abema nti we no sala wana amana ni fa no wa pound to tell you ani na ma me ne papa so de omo anfa school fees na mini a ho chena bedding aha ni Obako na ese na midfield training college no be any ho. So school fees na dey charge dey hwira na ehwiri kosoro. Ahụ tena so ba na eba man yi. Ntia na dey omo tie ntwem no ya na me ne omo nya agen. Na me kwa de me ka se adwenkyere na kwa se o twade nwa si twam na mum ewo se wo ho. Na mum eye se be wo ho no mo na aban de mo ka danse ye betwam. Ero na ye gi wadwenkyere wo ho. Me ya se ewo ho a eno na be boa yen san se de meken enti so ono mo ya adwen se eye se be wo ho na abanya de wo ka mum on de bi enye se be wo ho no ade ka ewo se ewo ho no tua ma yen anu so makwa mu ko wie suku aye ntua ya ye te ho ya ye di ho nkomo aha di mini ade akoye se o aban na ye twi na agility so se yen so yo ho enye no nko ahu ye na sefo eno na aban ni ye sa ade no mu di yen enye student training allowance nkoa na ekemu rotation ya ye nyanum e mu di yen mo mu wie school 2022 no omo wie national service ni nso abet shark omo wie tifi enso 12 months ni na 10% kra omo enye dida eti enye training allowance nkoa no mo ye yen sa o eti na eno so ye be ka ne se omo ntwa rotation in somewhere. Oh, okay. Canada, also the man, and maybe ye na ye less limit wise. No, you see, also the man, woman, Kemwa, make Katawa, and on the Amay. Okay. What is the police trainee? Katamala one. Community for community, are you for this soon, Debia? Any community for trainee by a cat or more police training. And we are more Lawabia, and while I will be any homo. Yema mo allowance ye bi demushe enke muda na de na ye nkwa na ese somde ye za teacher training ye ndi omoka embro 5 months e ye say do 5 months no make common de amwo ade na nurses e bi dia kemwa as much as 27 months. Okay ya te ye da se ben di ye de ni di akire bibie ne ye besan ba. All right, Ebenezer Boatin, your president, the Nurses and Midwives 2023 batch. We school Sabreno, and Omochele say, Omokoswa Sre, Dr. Baumia, say, a boss and Obeshe, Udi Biso, a kakakra, on Hena,
ontimi nyi ni aka ni nyina mfamfiri ho mfama wo mo but ne ka kore de wo mo ka no ebeye nsamaka de kire se oman nu sika sem aye bibia wo ho oman nu sika sem na aye bibia wo ho nti ebeye nsamaka daachi momma ba beto aso abeko aba be dance aka no de amamo Afrakuma Community Hospital se nka nkyerɛ wo sɛ bra hɔ no mo apobuden kwan so no wɔnhwɛ wo ma ho ntɔw na akɔkɔtoa wadwuma a woyɛ so Afrakuma Community Hospital de ye ba no sabio etwo onimu bi etwo etete no a ɛya na ode na fa hɔ no mo bɛpɛ na hwɛ ama ne ho atɔ ne kama yɛmfa no mfansi nkyɛn sɛ ɛyɛ lab test bi ne atwera ma wetwa wo ho kuro yi mu a wonya ba bi a ɔde kɔ a udru nkran na de wani akyiri mu Afrakuma Community Hospital wo mo lab facility no awurade papa theater no nso ye surgery no nso saa ba bi a wo ba bi ankwada beda ene ne ekeka ho pediatric no ho no mo a kyese bibia dada na kwan mu a 0597005963 0597005963 ye fresa number we na won etimi age enso ene yen edi nkomo na Star Electronics nso so anopai wo mu ginamu a fridge, air conditioner, TV, washing machine, decoder type bia, TV antenna nso type bia, dishes nso sa alcohol no mu a wonsa beka bi me pacho achim odan ha owo eye NIB nchen hɔ a sanso so na okɔ Ghana Commercial Bank animu hɔ akona na abrosan kɛseɛ no ɛwɔ Liberty Kwantempɔn no ɛhɔ no anu nso ubehunu ɛyɛ Star Electronics wɔ hɔ wɔn mo nneɛma na ɛfo ne boɔ fo paa ɛboɔ ne da fam ɛne ntia no ato afa hɔ 0244 121987 0244121987 ɛna 0205 547623 ofre number we yi obejo so na one wo edi enkomo ne kra no ye di asida eko edi ama Yesu Mo Herbal Center Kumi Herbal Tea ena omodi aba monten so Kumi Herbal Tea ni papa ebeboa wo amwenya hoden mapade di dwumadie bia wodie sima edu ekosi dunum ntem ya na ade ato ensu hiem anopa no no wanom ansa na wadidi anwumere wadidi awi a waye bibia awi a wadware a wokoda no nso na waye baako na wanom apemfo omo emo manufo ne mofre nyanya mfinhie adu nyam yonko no muhunu no amumu na nechie na na twumasi amoafo ochini ba Kennedy omo nyina wachim dan ha suaduru nso bra jo bra yaw ena bosome pharmacy achiase ye ko fa yaw ho ena bra Mike ho kadefo nso kokwaku amo a na o makwaje omo de woni mo bi awo ho ayeden ama no a obetumi di nani akire mo yen ho ye behwe na ma ne ho ato no hepatitis B, low sperm count, fibroid yesi aba beto ne yafunu mama wo ho ayeden ulcer ana wani ohwade a unhunu ne yi BP woni mo bi a HIV ehya ase no konkonti ba adane aponkyere ne eneyi adane Asia enye huhuhu nye yare huhuhu bia me kan ye ntiamu nye eye yare huhuhu bia fa ne bra ye bepe na hwe ama ne ho ato no bema ya to nsuom ye be pege ne gina ho no ne ya woso ne ho ama na pro ne ho ankasa Dr. Paul Kumiminta ne yidi se adwuma no 0248 716402 0248716402 and at 0503 785656 0503 785656 o friend number we ya obejo so no aboa company si ada Roman o makom sika bomu anopai ye da so ate eye enkunwa kasie mu a sima no aduanan miensa gba apa anopa no nkron ho ye gusu a esomo mo adwen kyera hodo a mo de ba ye de betoa so na afi ya ba ahoma no so na wo abema ho aye ha no ensem no de aburu bi so pa onso so do de aba betoa so amayen Sami Boache ena ono nso so de ne comment ya ba o kire se o se looking at comments are free
NDC side wabra utumfo set record ni straight no na poye ne ba ono ane tete no enu nti onya homaso said ye nkrofo ka no se na po eye o say if na po if arrogance is the policy aye nyina ye gina so dia koto abade a ene na yewura mahama wo maho kra ene o ma listing nyama be se nwotwe a o mo se no ne nia yewura mahama keka ye obi se kabi mi entie ena no o se wonya magician wa criticity nyuma e dia ma mebunu wo so ye dead goat eno nso wa list na we no MPP for ne ya hye da twira ma wo mo a omutugum sa nya ono nko nti we nya sa mebo ache nkwan na adwuma yi so no obekọ amisco spelele eso no obekọ na eso eyi ankoma foster crowd ono ya na opitwintwini mu obekọ na sa adwuma kuru ya san akekere de aso a ubama kwa utafo adwuma kuru ya obekọ amoani fita ono so ne akekere aso ano se didi genti bebere no akrampo se o maja communication no nkofo ntirimu odin nkofo ntirimu odi o omo ni ma bi ni akabusumi numu ankasa abi osinka mu jasika nim ni obi anya bidie no okwabenane akekere de ahye ne mpase ene woto wig etufo oto wig no o hye wig etufo bo nti hunu ambeka se maami woni sika o hwe ni wig ye hye no woboa ko hwe ne mpase dollars ya wote so wo mutirimu odin tangrof we nti ama bebere no communication ni sei ato manum oba wo beka den ekomede wo aya asepan obi akodi ni bone yese bra be defend no ekomu ni edi defend obi enti mu se MPP for no bi ahoma kra no ane frɛ ye omoden wo beka den ekomu ku on ekomu ku omo enya appointment ni bibiri no atiri mu odin bibiri no a omutiri mu den all my boys ibi ni ahia na ade bema wom ahu nka bosumi bi wo ho no mo so nanka 500 kwade so bosumi bi wo ho no so omonye 200 omo ana omode ahopopo ne anibre ahu obu ha oguso ka say ma party no nya say party no na ye ne feel odo party no naturally ono no ye ne den ye MPP ni odo party no eni nti ube kasa ma de achekro ono no odo ne party nti out of the love now what my party nti na wa fa mobile phone na wa frɛ no wa kyerɛ na dwen dia support ne party no but you can communicators true communicators no a bebere no ase say yo mo mabiem because e komu ku on ade wo mo a mo mpanimfu tirimu emre kakra no ya na omo tai pe bibi ma wo mo no omo na omo gusu a ene e defend unze say communication ato nsuom omo ja agbo nipa ba ku mienu peso omo a na edi enti se wu didi e wo so okoka okokire mu odi ye mi ahoma ne ye se ne me no kan yo manya dwensa kira no mbeba Fellow citizens, I ask you to be citizens, not spectators, citizens, not subjects, responsible citizens, building your communities and our nation. Okay. Let us work until the work is done. Adwuma na ye dey am communicators no because who gusu we defend we ya wo ton we no nipa na wo ton no wasa akosem nchama adwuma na ye den dey am wo mo me pa cho ho ye ha na oba ye be fa wo 0201944485 and 0554820910 ho ye ha na oba ya kan sem bebre no a fa de be to so na ye nhwe na ye sorry dwumadie no eso yes aha so enchane na ansha ase no enti we say me kan ye na pusu prof so anu say wo na she tokuro bi mu no mo boni mfumpim omo boni mfumpim o enti we say onu wontumi mfre biem enti odi bi be text message and odi afa ha yi also na police a fine ticket to MPP. He is a human being like no he no Obi to make mistakes, but his competence and na a matter
entia nkoma Mavic into ya ochia Mavic yi na je se ifiri ni efiri ifiri ni efiri se Mavic wa woso no hono no yo tani ya Mavic prof so ochia o afi communicators no ye ba ye na mo fra mo agya frɛ no adan dia na ekoso nsamre ni aye nyan ana mo fra ma mo fra ma na se prof ni di mo anim prof ni di mo anim wezo de dia say ya na yin so ta wiewia ne ho frɛfrɛ ba o yi amfra ne san yi ni pe ye ne wo abo ha yi brako o se minim radio bi na wa ha mahama abre so omu dum no okay kan sa no omu so dum so ne hya ase afi brako mfrɛ radio su bi me sa adan e de na asie e de ade a we say obi me pa chewo bisa vice president mama say one student one tablet no ekusi sen asia na osi emisa vice president simple question we infama no oh okay aden we school ni on sanka o tablet ana wo baby kobi o meka se ni nsa ka tablet o se tablet no so menya sure se de memo akofie o te bi o mu di sua de o school mu ho we wan fani di amma na je se won hye de ni akukudro because wo akukudro no send message so do ni kan o se ne prof wo akukudro yi o de ni din kan ho no ni obetro ya ne se everywhere na pogo go there na pogo go he sport there everywhere na pogo go he spoiled there no ye brofo ben no mchochro brofo pa wadaroma enti ono so ne de fa normal sms e de ba ya fe ye ko facebook no so eye Ahenkan 93.3 FM adwenkyira mo de fa ho yen kokko kinkan bi na igusun so ka wo se udru facebook ho no a obebo following no so like no so abribi e be confirm mu no nso be kan wo ho na me sha sie mfiri a we sie frɛ no Bertrand ni Agin Kraku aka Papa J ene ono nso so de nchia de free new town tema ene eba ena o kire se enra de course wo Kumase no Agingja MPP fo base pa enti de nkrofo bi ahye de kan no ero de nko ba bia card no eye ATS no omo bi break ni simple kra omo bi break ni simple nti omo de omo so nti obi a case Pedro wa ono so ne de odi abani no se show ni live e wo Kumase Kesbin Junction ho a wo filie yada se Francis Kaswadatus ose Dr. Bawumiane na put ticket no eye perfect one beboa mamu papa ni nkoso mpuntu bebe o man mu nchia nkoma honorable Mavis Hawakumsen MC honorable Anita Obola Vamisa Kaswa Cindy Cindy den is it Cindy Boaben na why ni Cindy no a ono so di frika so ene Kaswa ho de utumi se mpanimfo e wo ho hwemo pa mo hwemu yie to mo e wo ho nyina Kaswa nyina de Hawakumsen maami Hawakumsen ankasa de omo so oyi otua kama omo aka nyina tirimu odin ebire no a Crispo fufuo ene ono so de abayi ene o chese Dr. Matthew Poku Prempel running mate wanya bedru na ahwe de course nra Kumase no a ekire nkonimdie ombedi nkonim a Misko Spelele nso so di frika so anto ahu nti se de ye ka wa ha ne ye boa wo behu medi firi ha ne toa so a monkɔ hwehwɛ pani no ɔwɔ hɔ no na kyɛ sɛ ɔmo ne tie de se amoani fita asama kɛse yɛntene nka biom asɛm a mekan prof tie me
obedi ho adanse we ne nko biem ubisa se den ya prof mo de omunim enko enti defensive mechanism no ka no o mo de kodi sa adwuma no fu onim nti nkrofo de yebireki eti o mbiso am se mu beki 8 de hin na mo kan so 8 no mu buso mbisa se de hin na we ni mo kan eno ne ne prof mu guso aja amu bisa ne kakra ena me de prof we yeshu yapon prof ya do yeshu ne yapon anisa eti mo mpa mo communicators mo mpa mo nhwe na komo eya komo eya pa mpa mo nhwe MPP ni NDC ni nyina mo mpa mo nhwe ekwemu eya komo eya papa na edidi janso eya edidija eya papa we say after nursing school onye trainee biem nti ya na wonhye GNMTA no onhye o mwase biem yate ibedi hu dwuma ogbo abrantie no ne submissions o de bae no ogbo na baso ono so daase ai na o nsa kan wo de bold solution for o nsa kan wo de ana okay on sa kan de radias se yesi kan kra nya ya na nye trainee de no nko a o yesi mu wi a rotation no nso no ya no mu yi kakra bi o mo de mamo yesi no nso mu gi ya na eden pa chen okwabana ne etu ata ti on sa kan mi edu ni nyina ana ni nyina hyeka mu a oguso dan woka ai fa